wabodu nkwabo bew ya ugina pitipam aremi wo ho ene Yesu kakra Mohammed kakra na no beto so de enso edi mu akotena kra do hunu de ekro wo mo wo besipon ko si free sa so na ye computing kg1 kosi basic 6 ye computing anas creative arts no eno so basic 1 kosi basic 6 science maths perfect de na bribia nsem wo ya medi atutwa ne se eno a na ye bebo akoda no preschool koda na se mo fra wo ewo na sire wan kosi kg2 numbers ho language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing wo mo wo cheche so kosi frɛ no Your English, Edma Wom Social, Science, RME, Computing and Career Technology. Nina be a hoist at some questions. Dear him be as a more co, Setemena, Semitem, Nia Robia, Yakaka, who Nina in Yabre, Nyayo Diamakumase, and in Quamunia call a puto jab station one cranswa than someone first of a memoir for Nambe Pia. Yet Tonton may be a double remo as a perfect woman, and I will look at Diacro. Number no only perfect Cassa, Yano Cassa, Snabasi, Papanbi, or Mobi. Number 0243 299 938 and 0540-7554-65. Vitamric, anonom dear mapa, dom for the uncle, woman, papa, no mamma, Momo Chanum say, ya, Mr. Moa, Diamusun Munyanko, no say, Muhu says you are no Musanwa, Namun Yamo, Frano Musunafi, and a warm eba, Mr. Vitamric, a buanco dan, Pomamu beer. If it's a bad you Ghana for a chile, yet the airborne so bomb, you are Roma. Vitamric, ya, a chedica cra, a running a woman as ever to dom. Vitamric a year so American war. Na ya wo Vitamric choku. And at the kwashi de ye bia na dwayo. Ya chi chan so nko banana no so de abofo kwayem kwadu. And ya chi chi dia ye strawberry no so sa kama ka so wom omega 3 6 9 eboa pa bo so wagina na so a bibia bi ko bia tonton no de bia se ne yi ga ho se supermarket yo se mo wura mo ansa betumi akabi. SHS online se fa oba ne bra na on kire na de we yen to asosuku ayeko na yeko na be for kwan so de ubani hia ne se obepe laptop and access smartphone bi de ama no na waye bundle aguso no ano no ne classroom a eno wo no obetina fie asua de ama ne o ma konkan ene school placement ho nsem doso otikuma se ne de oba akoto tamale da bia wo kuma se so na wa adwene wo tamale efiri se oba ewo ho no makoba ne sa ha adwene pa visiting kra wontumi nkobi kope admission ewo SHS online fama kwada no na wontina wonchen wo fie ni enkyere no ade ewo abe for kwan so wona wo wi JHS ni nyina so extra classes won so okoso eno so ententan video ni so hono mo a e ma wo ba no nkyini mfa kuma se mo ne bo da bi mo nhye fie na wonsua de na mfosem bebere kura kyere nsem ana edoso pa wono mo mfinhia mienu course miensa ana 9 de nso wo hono mo ntabo fani be wie no na ni ti abobeo abodin kratan so ka hu bi ya ye de ma no akye sampa wa gentete e won to asosu ku mu a ba bi bi opeso de wura no ekwanya wo homa no e ma otimi de wura koto ne nim de so ye SHS online 0599022998 aya homa wo fram panifo be je o sene nkomo bia wonom ene wabo kwadwo rekon Royal Enterprise ni abusua wono na de rekon heba mesha no aba adwaman so da bia da ye ka kire wo se aduro no adwuma e boson ne santi emrane eda so nso nyemrane ketwa okurasi ni aduro no esan nubra ne hahan a efiri kwaye bretuom na ode aye enubran yinti ode aye aduro yinti na ebo ne samrane no aduro no enam papa aduro of the moment okurasi ni aduro we ne bi ko ni padua masisiemu ha nyina ase atu sanso na koko nsem pressure infections ahodo sciatica no okurasi ni aduro eno na abenom promise heba Paul Sack Epidank Misty heba Sax Pharmacy Otec FM ha Time FM Tachima Ejoso Freddie Mens Danny heba Top Amazing heba baby bia ye to no manja na fana nyina wansem ye krope wo se wo pe okurasi ni aduro no bi 0244470067 frempani 4 na to bi kogu store no mu na so ton na mfaso ebeba ama ho so for one na esu asena wie ye gibra no fonfan de bekanka sepo yi dia mamo awie ene na mpelifo ase mo fa entwipo esa kon na pe a sanso na papilo enuba kwamaji ageni boatin kokoto ankresam edanfi eyesam sakode sam wo nyina ka ho bi ene ya chibre ye bekanka sepo dia mamo asomfo no mienu tuntum ba kokoko ba ko asona ba ohene kwabena boatin awie menua abrewa ba kufi twumesi afensam no nchemu eni Asem Beba Dabi. Asem na nyaba ebusofo nye ye ne ebo apa akoyo ne mu asem ro na de no amba e ne akwa ensem twerofo nti ye ensemfo se wahwem aye krochin
yɛmfra sɛ mfiri fie san sɛ sɛbi eburu sɛ bɛnya do abɔdamfoɔ no wɔn efra sia abɔdam a fie na wɔdi efirɛ Asante mantamu sabere adɔ tuntum pa no a bichire abɔ Asante mantam ne nyina ne sɛ nana Asante ma nana kunodu yadom wankra nso wɔkwakura nana ɛne yɛn ya papa mu kyerɛ sɛ wɔkwakura sɛ de man ne amamrɛ ɛtiɛ no nana kwakura sa no wɔsɛ mpɛrifo aka kyiri yɛhwɛ ne totoyɛma pa bia no yɛyɛ de ntoaso no tumi aboa sanse tire ɛmpɛni sɛ hɔ a yɛntwam ne akɔhyɛ kotodwe kyɛ nti deɛ ɛtiɛ no a ɛna wɔn ɛde egu afam nyame yɛdom a ɛne August bosom ne de ɛtɔ so ɛyɛ aduonu baako mekyerɛ yɛ wada yɛ ɛbɛyia nana na wɔtwe di mpɛrifo de no ma agro begu akwan mu nanu ne amane bɔfo agya sam wakɔ kurom akɔhwɛ ahoboa yɛ mpɛrifo wɔn ɛyɔ ɛde ɛtwɛn na wɔtwe da yɛ mpɛrifo wɔn ba bɛyɔ yi na wɔbɔpini Dr. Mensa edwum kejeti edwum wɔn mo gyina kwankyɛn to adeɛ wɔn nso a yɛte hɔ ɛtonto adeɛ sɛ yɛ kan no mpɛrifo kɛ mu ni mpɛrifo yi wɔn mo frase yɛ nsiesie di conjunction kɔso yɛ nya sim kuma kram na wɔbrɛ agya sam bɔpini hɔ wɔn mo twetwe nkɔmɔ wɔn na ebibinom hiri bɔ nsɛm pa wɔn kyerɛ sɛ o ɛne yɛ pa sɛ yikɛseɛ anasɛ na wɔtwe dida kɛseɛ yɛ wɔyɛ ne mu nsansa Asante hima nkasa na na kunodu yi adom na ɛkɔ akura yi ɛno nti ɛfɛ pa sɛ mpɛrifo ayi nomom ebi nso srɛ sɛ wɔn bɛsrɛ sɛ na wɔtwe dida no atwa mu a wɔn ma biayɛ ne gya wɔn fa ni dwa ebusuafo wɔn nsɛm bi wɔn de adesrɛdini dina mo yende yɛ kama sɛ kwa ma da hɔ kama ma obi etwoma ne ho ha no wona ma onkɔpim obi ɛna traffic so nche ɛma yɛ ho nkyere yɛ sɛ kwa ma da hɔ ndɛ mo ayɛ adeɛ pa esrem sɛ mo ntɔkɔ so anye ne saa ma yɛ yenu ma dwodifo de yɛ ka kyerɛ mo sɛ esrem ma da ɔmo ma kwa mu na hɔ ekwa mu na da hɔ a ɛboa me ɛboa wo a so a wo so twam ɛna mo sɛ ɛpa mo sɛ mo nkɔ a mo mpa baabi na mo ntena mo pa baabi tena ɛboa yɛ nyinaa ma ɔma no bibi yɛ baabi ɛkɔ so sɛ aban ba bibi yɛ totɔ so kama enti sɛ aban no ɔpani ma ne yɛ na sɛ mo yɛ so pani a ɛsɛ ma kwa mu da hɔ na wo de wo twam o free traffic bi a nchi nkofa ha obi ama the first babo say hochi a na ka yɛ te free obi nya ba bi mfa bo se na ku obi ɛyɛ sa ha adwene ndi na mama mpanifo so mo ani abra mu si ensole kwa mu no te kwa mu sole ndi mo ka ensole a ɛyɛ ti mama kwa ma da hɔ ayɛ pepa no se isi ade yankopon adom ye me esi abo Yaw Asante fo isi andi si bae no enoma de na akwem e ma mpani dwamama obo adwuma kane no amampani bi ba so a etu edwedifo tumi yɛ mɔbɔ wabla yɛn wie dwen sisi ade yankopon daroma wɔse yɛn hyɛnkyɛnkyɛn ne manage yɛ ho sɛ na ɛbɛyɛ a ɛkwan mu nsi ndisi yɛ so yɛhyɛ ho yie ndi yɛ president ase sɛ wohu yɛ mɔbɔ wɔma yɛn sɛ ɛkɔ ya no yɛ ka ne sɛ ɔntɔ so ankɔ so anyɛ saa me ɛda ne da yɛbɛtaa n'akyi Yaw Asante fo deɛ ɔmo a yɛde ɔmo ni to ɔmo so no kora ɔmo amoɛ bɛtɔ ɔno deɛ yɛhu sɛ ɔdwen yɛn ho no one the part edma Yaw Asante fo nti yɛde na ase monko so anya adwuma no mayen ne kwan ndem a ɛbɛboa yɛn nyinaa adwofo ebio na agya adwofo bie enso de adesrɛdeɛ foforɔ de twidwa wo de ɔmo srɛ manhyia sɛ wɔmo srɛ pa sɛ nyame yɛ atom a baabi ɔmo tie di dwa no ma ne nkɔyɛ se bi a na wotwede no betwa mu na gya a ebibia wɔ hɔ te ɔmo srɛ pa sanse ɛhɔ na wɔn mo tie ɛde bɔ wɔn mo ɛbra pɛ wɔn ma no ɛdɔkono ti kɔba sɛ na wotwede da betwam na anka na mfo ya na kyɛ sɛ bɛha dwen pa Abjofo saa na mo kan ye pɛno no yehu an afansa ase nti wadabroma no anu mo de atutwa kejetia ne Dr. Mensa dwadefo bi no Osifo dwumadie mu kɛseɛ baako paa ne sɛ wɔbɛbɔ ɔman adehye ho ban nti mpempi no bra Ghana fo adano no ɔmo nso enamu ya wɔbɔ mpempe saa na ebi nso gyina kwan so na correction no wɔmo gye enye ɔmo ntine wɔ ha wɔna wɔbɔ mpempe no wɔna asɛm na yɛka na aputuoja bɛkwai kwantempɔn so ɛna no kwasi de atwa mu na posifo ɛwɔ kwan ne so a wɔbɔ mpempe na wɔn dwumadie mu no wɔhunu sɛ wapake kaa bi esi baabi na baabi a kaa ni sie no wɔn adwene kɔ bibi so enti wɔyɛ adwene sɛ wɔbɛbɔ apini baabi a kaa ni sie no Toyota Sienta ya na apake wɔ hɔ no mo na ɔmama ne bɔ mu na ɔkyerɛ sɛ ɛbra wɔbɔ pinika no hu sɛ mmerante mmienu wɔsi Afrika ne de mirika tantan nya asɛnketo adɔ ho akanwura
eno ka ho bi ema posifo yi womo adwene eba ka ne so yie pa na no nam so omu kɔ bi eka ni se ne wo behwehwem no ma hwedi enti amarante mienu posifo kɔ mba bi na wo masi afrika ni mu dwane na omu kɔ wura ka ni mu a akode ahodo ahye ka ni mu ma no enya asem ketona se amagana yada nanso ye nan gu abonten AK47 ena wonum hu ye ne dodoom na anya no nko etu a osusu se oman yi mu ane ye no eno nso bi ka ho ana efi aboba ahodo e ka ho bia na enya asem keto akora na se ebre kasa ide Kontanase police station ena mpanyifo ede saa ne oman nyina ene ka na na egum ni nyina bepie mu ho no mo a wo kire se wo de eboa na wo monhwehwe mu ahodo a wo pese wo ye nyina atumi akonkan na wafa saa akwanya na so no da de sere kese ato adehye nyina nim se obi a wonim saa mrante mienu ba bi o manam tintim ana abonefo sem bi a ekoso wo mpotamo omutiri mu pone so mbebo Ghana fo ho banti uhu bibisa yiwoma sutire ana wontimi ntu ana mompo ema won nase a wo mo emergency lines ahodo no omudidi djuma no 191 obetumi afre sanso na 18555 no ofra ebeba wo mo ho ene de twato ne 112 frɛ wo mo na abonefo sem bi ekoso wo mpotamo enwoma bi etiete nipa fa hodie so a ewo se police ba mu no hwɛ eyi free asetena mu ema ye ho dwuye na bambo ho nsɛm egina yie no fa saa kwanya we so na to wo nkra se na ebe no betumi abɔ adehye ho ban Abjofo yetwa ensem no eso ebium ye ko framantem mu sisi kpoguru border na bia ye ya ene won mu a eya kontifo bi nam ho eduru amanfro ebiso ne won mu a etra kwakiri won mu so ibody evra mo Manchester man kan mu posifo na Food and Drugs Authority na fe ye kubatan wuro bi a ya won mu ekiri no bone kura won mu akon editia no waso egina wona so a wa kiri nipa bi ya yesusu se tepan ye tado hydrochloride tablet ya dodo no anim se unim red sa red no a boda no so na won mu akiri bie ya wo susu se tablets awro no be mpem so ha ne ahanson 7,700 tablets and wo susu se ye tepan tado yi ebi ego mu a hu sika no kra de yancham 11.5 million Ghana tropical cities and what the body ebramu no wo kire se shen ya track bia ya no makra ya TG 6891BI and then you be a mu no na se na nya asem kuma kra botodo sopu wo mu ahye dem ne pipia gu kad mu a ya brofo sempa na wo branko mobo ko so na voter enoti regional head FD panipota wono god na kugu na god di tutwa ya wo chese wo mu country de pam ho wo bro operation abro mo di gu akwa mu se ye ni abrasan ye wunse sa yi koguru boda ho no so wo mu twemfa red no fa mu ani enti wo mdom na si wo pemen se be hwani atoto nyoma na wo chese do bani aya ye chi no Oliver Takra ya Go Express Transport Company wo mu edi di dwumachi wo mu hyande ma wo mu ene chi agent ba ko ka ho na fe nipa mienu Nigeria man alata yaw ye ni mu sie kura na mu pie Nigeria man ka ho ena wuma ba ko bi woron so edimu akotene susu se enwoma no a wo mo fa ne kyem ya wode ekro no anaso wode bobra mo Manchester man Ghana mu no wo mo ene ye wo mo adia na wo to so kyerem se FD wo mo mra eye nincha mano a section 122 Public Health Act no 2012 Act 851 which you say nya de makwanya se de nuboni bi be fa kwoti kwan so titupa se de fa yi o say no kra de na motitu no ene no ma bi wo ho de fa soro kutuka honom ne ade ho ane nanana wa na wo kire se sa no mate se bia nku a de esra ye nku a ye nyintumu ni kwan se ewura mu afi so chemical substance bi ya ye nyintumu ni nyina ade ya wo mo ema kwan timbra no ekun editi apa na wo kire se mpanifo abro wo mo ayoyo ntutu ya abo a etumi ede safo nyina ba tebru so ya obi mfa kwati kwan so onye sa nzie nei wo mo atwe wo mo kura de wo manya kura na nye be mfinisha ba duonum kura so ene ye de obia de kwakoto adabampro akiri no akosefo aban nti custom ya de wo bo wo mo aba so sanso na National Investigative Bureau wo mo aka mo bi Narcotic Control Commission wo ka mo bi National Security wo mo nyina ne boya wo mo operation go afam ne entie owura kuruguru nchemo de twudwa na kitwa bi a ya producer so eka ho na ye ka engine ne niaman kete maybe nku nsa kakra bi a ena no na dawson be wo mo di ni nyina ndro no wase
enye you say ye adwuma no ye friend intelligent gathering ye niam we car we yenhwe ni na eba na aye section no ye fine asana yama customs amount ha be ba sa no ye kan say person tu niam no nyina e wo car no ye yi sa ndro no free mu omo di free Nigeria eba Ghana yes na ye Ghana concern e kon kan there be na new rank ho be first no ye fa driver no ne company ne rep our border ho ha be ye hwe ho no ye hu say ye nyam ye bomodin kakra be nya sa nipa ye ne dia so ye bibia ye friend control delivering say ye ni car ne station no omo kan so mbe boy because ya chika ya fa car no ya chi omnipa no so na etimbi da button so mobile so ne ye so ya police ready twen omo so mobile na police fa omo nipa kra na pen tapinta don ye ne dia ya fa ono na ye fa aphrodisians no your ba no oba na asoma ne kunu so ombefa aphrodisia no ha so omumye ni nyina ye chi omo ka edeko ko kan mienu na driver ne agent na ye fa o border ho so and they say omo ye omo ho adwuma de omo akokọ ni aremando omo na ya to aso Aljonfo pene ate se odin chuma wure tudwe god na krugu kupim wo frauni oti mantam no mu FD woda wonom ano ye kowie nsam no wo atwoma mponu amansini no mu asante mantam ya mu na krachi bia wonya mfinhye na duo no Dennis Kwaku Ofusu ana efre no enanu fiada mmerante ne wote asi town kwaje womani anigye mu menteme ho ase asore ade a chememene da wonom so mo kohwe no masiesie fisi mpasa so ene anyinam so number 1 de we ba ha na etire ni tire nkan no kire sa bonten so for mefanko enti se ye ne mo nya ntokwa a ye hwe ni ensiesie na asomdwe mra ensiesie no mu no menteme ho ase na sa pagya ni mpremu so a ano odem papa na krache Denisi wono akopi obi kuo so ho kora bata ya wo bompa ya awurade geme se awurade geme na chi nyina no omo enkofo woni wona nya no ba ku gina na chi na se no osi de sekan abie ne kon wachi no emoje tuno na so omo ya hu bibia enye ye ena ka hu bi Frimpong Medical Center woto ase wo de krachi akopie mu ho no mo a opre ne nkwa na aposifo babonten a wo kire se hwehwemu ahodo e fa asemi hu nyina wo firi ase a oye ne nyina mu Benjamin Kwaten oya ya man boni oni Dennis Kwaku Ofusu abonkomo aboni se boys bi chene bono ibu sansa de no se yo mu kwa fali na boys ne sim to kwasi so boy ne se wono na mo chene bono na boys no esuma mtem ko to adwa no me ba no matumo to ko bibi asem ne sin ambo boy no na mtumo to ko duo no ko na bo omo se boys ne ko nya so na boys ne se na mtumo to no ron ko so mo nya so na mo ko boys no mo ya no mo jane na boys ni go mo so bibi mo jino ye na mtumo to no ko ye mtumo to no ko na mo twa adam fo ba ko se en sa se kan mo se ka mi o mo twa en sa se kan na mi jane fo ko jina kios bi achi mi jana kios na chi na za boy na ajane afo mi ti ye mi twa mania na boy ndi se kan jina machi mi jana na mi show no o de se kan na twa wei eye Dennis Kwaku Ofusu ene ya bie ne kwachi woni abane boni Benjamin Kwaten enkomo boni etiebi Aljonfo kase bono si ene asida nkoma wormo se bu man ba monten so yeso pa mu akinkan di ema wo ye mo a yakoye akinkanfo awie ya te ye ne asona ba ohene kwabena boat na awie benemenu abrewa ba Kofi Chumesi yes also ama akure nkai ni nyina no wo beto so man apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia pavi ane plaxmox mixture no malaria duro na ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive
ye no mbie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no and wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ate say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anye sa ade akohu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan o pharmacies na heba shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra die. Jajai. Wonderful. Mese Ghana for GIJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene che wa nguma bia. Owa crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owa science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, ane maths nom, me say. Books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, ane naka, and so am approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na se we die. So ko be kura bet me akotu akoton. Amani students o. Na eno kura die. What table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and midterm exams at the master school. Here, one more at two phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni kadua ni. 1029FM. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also woye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Magie drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu kan ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD agi edwede nkrato ya. Odofo, mami mi se wasɛm o. Da bɛn na ope brese. Ukɔhwehwɛ onipadua mu. Sɛde onipadua na kwa na hoɔden sitie. Obrɛboɔ, osa, cholesterol anasade dodo ewo mu, o blood group, o genotype, so ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de ko fitem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL ne nchen pe o se kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea nie, Krobea nie, Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi, Akakune bete, Onua, Ori, Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon, Mota, Wani, Marika, Na O, Okokodoro.
Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yan bisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Adan mu buhura aye ni na hyenkam ise nyuman obia ni 102.9 FM enso di odi amani pa no eno no eden ohweso edidigi Otec nyame ma onyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani ho hwibio pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse we can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban the PDI Asem Beba Dabi Otec 102.9 FM papa wa yi bi Otec mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu eni mase nya sa na mo tie o mo ka se duma na mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra wodi obi a bekɔ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokuduro enfanya 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boye asida tosumie no akoma mu mpanyifo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kɔ awale a o misa nyakopɔn se woni nyakopɔn na se busum na wusum a se ukɔ awale a bisa obusum a wusum no onyi nkyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne se onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopɔn akyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa Otec 102.9 FM timi da radio ase yenso da ase oba awakɔ awade de nye wo fa ne bɛka wasem nyina de ama wo ona okunu bɛbo wo no me pa chan wanimu nyina ho no yi me pa chan meni we se bonkum no kasagu we mu me pa cho bonkum no ho no yi ehunu ya ma esuda moja ei ana maso we se ne soso na de china moja fremu eba ade wo bo wasum saa no machesete wani so eje wo wan ana me pa cho Otec 102.9 FM obo wasum bonkum no me pa chan enku emu opeso tini jankotan asoni mu no ya wa ahoma bi wom pa cho we de enkwala amusu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kese ni mu a wu kyese nketenkete pa no ye frɛ no enjankotan trip ɛwɔ wasoni mu hɔ ese no opeso tini free hɔ enti wo bo wasoni mu saa no na waso we problem abam me ba chan ene mu janso ada wani so o ye ne den na ma wa ba odia me ba cho odia nde wotabo kakle bia na ase ni yem ahye no kwan yem ahye me ba cho me ku Otec 102.9 FM kebe na ase ni yem ahye no ena o se sori na ko jame na me nkonkɔgye ka ewo the next town ye ko na me ka chense me hwe de wi a wo sitie na enye ade bia na wo ye de wo kwa akɔgye ena enye ka bia nso na wo kwa akɔgye de wo honom na wo pese wo kana wuntimi nkan ka fa kyerɛ me ena me kan asa o si bibie ni honom na obi sa me wodidi na me so me didi ena o se yankona me nkɔtɔ drink ma na me se a adwuma ma nom drink saa ma ba fi nso amen san so be nom drink na o se na yanku fufu bi hye ha se na me nkɔtɔ bi mo ene ekoi nto ɔtɛ na ma me na me to na me didi ena o se na me se ade na o se nkomo wo hono ma me pese me no ye de edi
ana msmiti o ana ɔse sɛ wote sɛ me no baby akwa akwanyema asɛm bɛ na obɛde obɛka na asɛ de na abɛyɛ ukunu na ebusa osase na obisa me sɛ nto obisa me sɛ na mesere ana msi ye ne oba akolo de ene nka wowu nka me am so oba ne sa de na kɔ hospital ama doctor bɔ ne pane ama nyinse na asɛ ana so oba ne so yɛ de ewu na me kan se eche na ɔsɛ ne me na oba bi nyim nto kan no na msi nti se pese menye de ɔsɛ oba ne se wɔ oba adwuma mu hɔ no oba hɔ yɛ adwuma mu oba ɔno no adwuma mu hɔ no se wayi number free me phone so e da ma ɔno no mpena na se me na hɔ no ma asɛm no pese ne mpena no enka enfa me ho nam da hospital mu no ɔne ge ni nyina ba hospital mu obɛhwɛ me ana ge ne ba na ge ne be ka kyerɛ me sɛ me kunu soma no e ma ne kɔtɔ okosua miensa e ma ɔtɔ ensa kan ho e ma ne de kɔduma na afunso mu hɔ no makɔ akɔbɔ medua hwan na ɛka saa asɛm ne kyɛw me pa so me kunu mpena no wo yare da hospital no ɛna wo kunu mpena no a ɔne wo kunu nyina ba hospital hɔ so wɔ bɛhwɛ wo no ɛbɛka kyerɛ wo sɛ deɛn yare na me yare no me kunu nim ho bi adenti me pa me kunu so ka kyerɛ me sɛ yare na me yare ɔna ama ma yare ba ɔno wa nkyile ɛna ga ni kyerɛ mu kyerɛ wo sɛ ɛna ga ni be kyerɛ mu sɛ me kunu so ma na ma ne kɔtɔ okosua miensa di asante kosua na asa abrɔfo de me pa wa nkyerɛ mu sɛ asante de na abrɔfo de to aso ba so kɔtɔ kosua miensa na ɔtɔ nsa kan ho no de ma me kunu de kɔ duma na afunsuom na ɔde kɔ bɔ mi dia ɔka na wo kunu gyina hɔ de me pa ɔka na me kunu ni hɔ no to aso Asem Beba Dabi na me maame Otec 1029 FM empna ne ka saa asɛm ne de akyerɛ wo no ɔkan kyerɛ me maame wɔsan so ka kyerɛ me nuanom me nua mpanifo wɔsan so ka kyerɛ wo me maame kɔ ge no hɔ no enipa bi yɛ kobra ɔno bɛɛma no ɛna de ne mpena ba yaresabea hɔ so ɔmehwɛ ne yere a wɔyare bɛɛma ni ni hɔ ɛna ɔbaa na ɔno yɛ mpena no abɛfrɛ wo yere no wo maame ɛne wo nuanom ge no ka kyerɛ me aka kyerɛ wo nso sɛ wo me bae ɛna ayɛ wo saa me ba na me maame ba na me bɔ na mane to aso firi hɔ na me maame mo kɔ ge no ɛhɔ no mu ofie me maame ne me sisters mo kɔ ge no ho ofie na ge no san so kyerɛ mu the same thing ɛde kyerɛ me maame mo enti me kun so sorry a ɔse yare na wo yare no ɛyɛ mea ɛna ɔse ɔkɔnsuo mu hɔ no me kun asɛm no ɔkɔnsuo mu hɔ no ma nsuo no kora nso aba bɛyi ne ho adi akyerɛ no ma nsuo no twa sakola nsuo no okɔ mu no me pa chan nsuo na bɛyi ne ho adi akyerɛ ɔno bɛɛma no a nsuo na ayɛ dɛn wɔtwa sakola ne ti no wayi ne ti no ho nyinaa sakola kwabo ɔba na ɔhyɛ jalabia nsuo ni hyɛ jalabia me pa chan ɛna me kunu ka kyerɛ me to ɔka yɛ na me se enti sɛ amenya ne dɛn enti sɛ wode ma akonsuma wa akɔbɔ me dua Otec sɛ wobɛsɛ wo kunya 1029 FM deɛ wobɛsɛ woyɛ ɔho biara no yɛ wo ho na ɔsɛ wayɛ ne dan nso nti na ɔde nkosua ɛkɔ nsuo mu akɔbɔ dua ɔsɛ wafa n'akyi na wo nso wafa n'akyi ne ba chɔ da antam na me mfa n'akyi that time na wo mfa n'akyi ne ba chɔ da bi ɛsɛ sɛ deɛ wafa ne ba chɔ ile
piao ewie arafo ne ade hye ewie yema yen ho aha ewie yema yen ho akwaba na yema yen ho ye hyiehia enne eye ebenada emfimpinu aduonu num ewie yeda so wom enne yeda foforo atwedi ampototrobonsu kwame wasan hwe obiew na yasan hia enne nso ye ba abesom yede Asem Beba Dabi dwumadie no ena ebesom wo afidie yi so enam Otec 1029 FM so Otec 1029 FM so ewuram ekọ miaye ahodo awia baabi awowa awutie ye ubetumi nso asan ahwe ye live ewo social media ne so saa bre kro na amuo no ukontentan ne so na wukoye nuanom ewa amanhodo ne nso so a awia wonum nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagudo dwumadie no onom fa amonum nuanom nso enya bi atie enya bi nso ahwe awia ise ukọ Spain a Be Love Radio fo wo ho sabre ya ye kasei onumu abade mu a enya asem ketwa se wura United Kingdom ni nsumu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio ena wie wonum nyina nso abade mu abiebiem enya asem ketwa dwumadie no etwagu yenuanom e wo France Paris onum nso monitor live e wo Kings Radio eni ni TV so Denmark for e monitor yen wo Dache Hima Radio ne so ena Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu ena wiei onum nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei ogi amanie ena wiei apesemakana nani ena dei Krobea jata bene mapamfo ya sehie biu ewe afidie iso oba de achia me ewie akwaba ya eja akra umpom te say nyankopon adom ho ye pa na so so adom kro na ode nenso asan afem yembiu sa ene ye benada sa ye da sonso wa yem wendie sabre ya ye kasai yawda eye yawada sa enya asem ketwa wa Asante maimu enye pe ni behwe amamre ni amane ene betwagu e wa Asante maimu na sane ye yedi nkan so ahye tiefo obo no Otec FM de Asante mainie Otec FM nsunie enti na wotwe dadie yi a yawda no baso no ho nsem nyina no afidie yi so sane ye modi nkan ate no mu behunu bi oba de achia me wo ho me baha den ene ensemu a ye denam no emu edu sa eja kwa bibia aboko de na adumara kwa bibisha babi odi abedure ya waso yemu sa ode ya se wura mu bio se oda sori anopa ya ko nkutu dwanim da onyankopon ya se kire se wayebi enkwa wode amawo sanete okodai sebe na te se de wawuo se watumi asori anyankwa adware asa kwa akotena dwuma mu a ese se ode asedaba no ena wi adofo ye ba besom na soma ye ba besumi okai na wo hye ne nso a wadwenkyere eni asem bi a wo nso wa apesa ode tum no ode tum awia ye bekai wa afidie so de abawo ena wi Jorans Dr. Ampem mahu osena na ya Krobea Asante ena wie ma join live nyankopon hiraw Dr. Ampem awie ye ma wonso ha ena Mary Cruise DH osi akra ya Krobea Asante wada mebru ye mo ha ena wie ye hia ewa afidie yi so na ye nyina ya ka bom na me homfa me enu nti ama me hyedem nyankopon san yade wate Mary Cruise na untutu anamonso emfa ensie ena wie nana me watch live nyankopon ye okese no ntutu anamonsie ye da ase eburu ederiko usu ena wie mahu se wonso awuram osi akra ya Krobea Asante wadama ye kan ho nso ewa ha bright ni boyen mahu se wonso abewuram ha osi akra ya Krobea Asante nyankopon ye okese no ntutu anamonsie jubin owo ejeso krapa osi a very wonderful show na ya Krobea Asante da yenso ye kan ho ewa afidie yi so ena wi ajubin krachi wonim drose
owa homani subi osi akra ya Krobea Asante ne yenso ye wa ha bia ye hwew ye tiew na ye ba besua de enso ewa afidie yi so. Okay, na ya Krobea Asante ye akra secret ni say you look too young. Too young ne kura onimme. Na adama ba be too young ho. Mr. Lloyd and was a Ghana is listening. Na ya Krobea Asante udwumadie adesua nko udwumadie ya de kyerɛnso nko Nyankopɔn nhyira. Angel mehu and was a kibra papa and we are wada mebru ye kan ho oji amanie apesemakana nanie Krobea jata na aka ni say ya na mani age pa mensme da se ebru good awie ye ba besom ade ba ko wi ase enipa da se na bi out wi ase ya ahye de nso eja eno ano se eja kro na ahye se ukọ fie na wuwura mu ka ase me kire jade ana kitchen wuwura mu a yesoja obidie ye buchia enka no na ye bobichia ankasa ye kotete netie na ye dia yen ade no in a shape of to say kosua no very spherical shape bi na ase no de ya flatten no na ye de sisi ho bia miensa enti sa miensa ba kunie mienu nie miensa nie animu no bie kire se animu no ankasa ne yekue Jennifer enti se unya gentia no a udi kua enti udi no hye animu na wode maba no se wu soja no ene ne yefreze wu kuaja wode maba no udi wurawura enti se wu soja no na wo kamaba no esom sisi gentia na animu a asoja no efri ho na ye didim na ye ekọ ena kropoto kropoto ene se ada hoho bebe fie ni ehu se bi a hoho fri kumase hoho fri nkran hoho fri sinyane hoho fri tamale hoho fri borgatanga hoho fri ebia wa anafra omamu ba bia ofri a waba wo ye hoho no sa ada na ne so kropoto enti wo so na bidie sa bre kura no ne enta nhi bidie enti jasrema no na ye hwan ne dodo ne ye de agu kropoto mu eso ne ye situ ene ntosi fro ye ni aye eno na ne ye tigu mu so na mo hwa de bi edidi ma na afa de ye nwunwunu yi ni nyina bi ba keadu enawie shout out to you Nyankopɔn Israel ni de bi ba na afa de abrofo de wo de wonsa som na wabɔ ne payero na eno aso bi wo ho a wo de machese nom ne ade ni nyina ye ja efri buchia so ebesi sesei stove ene nasefo a ye use ni nyina no eyeja na se ye no aduane a se ye de siso ebe kama ye soya eyedi ne yekodie sabe se jakro no a ye de no aduane me ye kama emie soye ye kokodi aduane no ema ye nya hoden no se jakro na atumi hye aduane na se unim bra aduane asitumi hye baako se jane doso ewo aduane na se mienu se wani anko aduane ne ho a ase atumi hye fakwa adwendwemu o enuoma etumi ma aduane ase hye ni mienu ena makan enti ja yetumi de no aduane ema aduane yetumi te ne ye de hye yanom no saa ejakro na etumi nso ehye aduane ase onipa da sani etie me mfa nkwa adwendwemu saa asem wa makan ebeboa wa ankasa wa brabo ene ye ba besom na ohwa osumu a ye wo no yenim se ya wada echinachi ena Asante Mayura otumfo se tu abebiew na ne ebo odin a ne aboyimu ase ninim de ne ne mpanimfo tena asen hyehye ya wode to Asante Mayanim nie kire se ya wada ena Santehima ya wokwa akura no yedi ne na wotweda
na se wo hwe efri tete enura ye kire wa bakwasem a ekwane ye fa so a ohima adwakora fa so e baaye kwan ye fa so a ye nya no ene yesi ohima adwumadie paawo oman bi mu ene sen se wo hwa sante hima adwa eye adwa kese se wuyi no to nkyene a ye wo aman hima ya wonom nso wo miaya wonom nso boa ye nananom na se ye kaso obi yo ohima ni dwumadie ankasa ene sen oba de achia me akra ena wie nso sanfa ye fam kakra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefo ne ahwefo nyina okay ese de ye wo ayim yikese pa na to Asante mai no Otec nso de entini ye boya mra ni Otec lead say others follow ye de ya sha se da vise ye de esi ye na so den ne santi wawie na adwuma na namakura du yadom ye Asante hima wawie na adwuma senya okuani ye adwuma wopon no na amakura du yadom se ono so wawie na adwuma wabesoma Asante masompa ye o man frefre se de nyankro ma frefre nsu anopa hima ye obatampa ne yemuye obatampa wo bone ma wodonko ne nzemu na amakura du yadom we nana wona ni mo mayam komo wona asora na party heso ma oba kwadwofo wona oba wodonko mu nsemu nana amakura du we nana wasisu aduemu nana ko nana no ni woni anu nchen nana wasisu aduemu ye cherebre kuduwa wadasie mu obatampai nana wasisu a duem nana ebo paya yempam enka ye be pam na nka ye ma wonko eka tuo nko a ka Asante mai be ko agyew eka bombo a ka Asante mai be ko agyewo eka asekan a ka Asante mai be twen empo eba se ye ntoto abo a enka ye beto Asante mai yewura hyeden Krobea Asante kotoko se akroma ni mo ho se den ya on ho panie sanso na edwo sanso na eye eta ene ayo aso mu ni mpoto se den ya omuntime mpoto adwen nananom maye bi Asante mai monkose na yenso so yenkose akra piao ye afedie ye behwe ohema edwumadi on se Otec de ye ne din kan obibia mu zabre ye kan mfidi ahodo no nyina omo twen ya wada na ansa na omo abekire ne awomunim ana omo abekire amamre no na yenso so de ya sha ase kura na odwekura atwam se ye kase ohema enura ye hu kwan mpo a ye fa so a ye benya asa edin ohema no ene kwan ye fa so yi no se omra medikuma soronko bi entine dwumadi a obedi ye no ntima ye koyi ohema se omehwe ema enyina edwumadi eso no eno enena ye ba behwe akura won se ohema no oni kuro ni wura de ntira woni kuro wura ne se ohema ena wo ohene ohene nwo ohema enti ohema ena wo ohene se dia na anu yehu ni se ohema nya betena adwa so se kimua so wo ye wo faase yo wo ye ohene wo faase ana se wo ye ohene nua kura obetena adwa ne so a obedane ohene maame enti maame so de eniema unse ye bafia ema pa ene bre entoto ya hodo nyina ema ene ye enti sa na wokọ ahenie mu nso a ete enti se ye kapa kura no a ohema adwumadie kura so che ohene eje se nia edin a wo se emema eye se bibi te se ko ene nsem bi a edin a wo se mema ana mema mro eno ne ko emema efie ana emema tenabia na madie se enkane no se abayiwa bi abu ni nsa a wadru ni mpani mfie so no ono ye de ne kwkyere ohema ontimi mfa ne kwkyere ohene sebe se ohene me ba abu ni nsa se ni se dabi awose wo ba ene ye de kwkyere no
enti ebra ohima beka ho na sa adwumadie no akwaye ohima ne de enti se obi obu ne nsa ana mpochiri bra ene saa niema no nyina se oba bu ne nsa se waduru ne mpani mfie suo no ohima ene hwe na yede ne kwakye no no ka no ho asem afei se empo obi afa ne kunachi obi fa ne kunachi na se ye kye no a ohima ene ka saa asem wei etoto ema asem no etwa se obi eyire ene ne na se de ya ne yetaate no wone me na den se obekọ wo hene ho se nana mpacho me yire ne me na by nana oba de ohima de unse ohima nkita hudie no obetumi akọ na wakọbọ na mane se ohima yi sise me yire wone me na kwan a wode me fa so oni enti e ba sa awade sem ene sa afisem ni nyina no ohima na ehweso akwada na so odin a o maame ka wontie o papa ka wontie no ode ne kọ ohima ho na ode akoto ohima anim na ohima atunufo na wakasa akire no ede ne mpani ndwene no ene na baataaye no atete akwada no ama wasesa afei se eba ne se empo emusuo bakromu a ohima ena na ehwe ema ye yesa eniema no di ntra ne se nkane no na se awuwo ana bibisi kromu a yetimi bodawuru na ohima aka ho na ye pre kromu fi ni nyina na omo odwon bia na omo to na omo pra kromu jese musuo enkwada wuwo ana se apemfo ewuwa ebasa wona di animu na omo pra kromu nyina de agogu kronu tia na amamene ne amane ese no na omo aye nti ohima adwumadie eba akono no na anim se asem eba ahemfie na se ohene kura tena so na se eden na se okase yentu nheda okọ na berewa ho ekobusa no enu nti ene ekonya se ye ekobusa aberewa na no se ye ya eba aye nie ohene bia otena ase a wonde oso ommu ohima ommu ma no de ko ba aye ne se okase obia owa aberewa bia no ebradu se omukuno enti omo ya yiri de omkunkum merewafo no a ewo kuro no ho nyina ena wowura baako de se ne osi do ne maame no wankuno ena otam no no de ne kwahya adukuro bim enti osori ya no akoma na aduane adi osori ya no akosra no osori ya no akoma na aduane adi we na saa wo hene no a tirimodimfo a wonde onfa ma anya hwe no oso opese obi asuro no ena okokum osebo ena wowura no ho no de saa nwoma no ehye no se opese ne hu ye hu te se sebo ampa ne hu so ye hu na anche ena ewo ka no ho owaye nwai afedi obedei afedi ohene na ho kire ni to obodawuro se hwan na betimi aboa no ama wawaye aboa no ngoma na firi no ho so okasa wo de sekan waye a se ne etie bia no ebeka ohene no oma ja obi antumi ena papa no a owura no a wonde obu ne maame no ode ne kohye adukuro mu no okoma na aduane no okache ne se de esi kurom ni o na obi aye ena o kire ne se wo de okwa amomuntu amana na amana no ohene ne tente bepe omunko nsuongum eye ma omumfa ohene ne nsim sima be se enum munyi no mo wura ebewro endi oba ya na osena na metimi ama wo honam no ayira bo anwoma no yawro saabren so no de ahye se obeche na hene emu mienu na wa betimi awro no wo de amawo ehwa na oma etwa amana na omudi nsuogum na ogina mu to omudi nsuo no gum be se sima num na opie no na ye mremremre se de kahuro aye no omroye to wode na hene enu ma wode ne niam ache mu koma no wie na obusa ne se na wo akwada nyansa we ukonya no we ena wose abra wo ka se yenkum amerwafo nyina na me de ma berwa de na me don ntimanku no ntimi ne kosie baabi to ono na mkobusa no ena wo kire me no tie kofa ne bra no kofa ne baaye ena ebeye nse na ho se ena mi kobusa aberwa enti eduru ni hedin a okọ na woni wohema akosusu ho se ni yo menya ne den na obatan na dwempa wowo no na wode ama afei ono so edi asem ede se de wohene di asem na pepepe ohema bia di asem aware sem efa asem bia ni ho a jesu wakasa asem we di bia ye mema asem enti yemfa nkoma mema enti ohema ho kra de yensem enti se ye ba ye ni ankasa yenwura
ɔte kɔkɔɔ so a ɔno wɔ baabi a wɔtena edi n'asɛm saa na ɔkɔ sante hema nso so ɛhɔ a ɔno nso wɔ sante hema kɔɔto a ɔno nso tena na wɔno nso so edi n'asɛm enti ɔhema hɔ deɛ obie timi kɔ bi sɛ deɛ medical aka sɛ ɔhema deɛ ne deɛ ɔhema deɛ san sɛ wɔyɛ ɔbaatan nti no sɛbi obie timi kɔ na otumfoɔ hɔ nyɛ nsɛm biara na kɔ otumfoɔ anim ɛgye sɛ nsɛm a ɛsoso sɛ deɛ medical aka no na ɔhema hɔ deɛ sɛ obi bɔ odua ɛmfa kɔ mu a ɔhema hɔ ɛne ɛde kɔ sɛ obi to ntomatɛm a sɛ bi a wɔde wo maa ne ɔbɛma ɛto pin biribi saa ɔhema hɔ ɛna yɛde kɔ ne hɔ yɛ nsɛm bu kwasi hɔ yɛ nsɛm asɛm biara ɛyɛ sisi sɛm biara wohu sɛ obi esisi wo biara no yɛde kɔ ɔhema hɔ ɛsan sɛ wɔno ayɛ ɔbaatan no ɔyɛ obi nso a wɔgye ahɔhoɔ ɔhema ɛna hɔhoɔ biara ba kurom a ɔkɔsoɛ no enti anka ne hɔhoɔ biara nya baabi a nano ɔba a ɔhwɛ kurom ɔhema ɛsan sɛ wɔno na yɛ kurom hɔ mmaa ne nyinaa ɔda mmaa ne nyinaa no nti no ɛkɔm di wa ɔbaa hɔ na abɛkɔ akɔpɛ aduane adi na wano aduane na wɔde ama no adi na wɔne no adi nkita ho na sɛ sɛ ɔma ne kɔ wɔ hene hɔ a ansa na wɔma no akɔ wɔ hene hɔ enti ɔhema enwuma no deɛ ɛyɛ bebrebe ɛbɔn ne so na bere ni nti yɛntimi mmɔ so maako ti yɛbɔ ne tofoɔ sei ne yɛhunu sɛ ɔhema ɛho hia paa wɔ kuro biara emu good meda se eburu awia yi adɔfoɔ sɛdeɛ teɛ no na nyankopɔn yɛ adomo a ɔkyene wukuo yɛbɛhwɛ na wɔtwe da no ne die no ankasa yɛbɛwura no mu nyankopɔn yɛ adomo a ɔkyena ɛnɛ abena adoma papa bi mahu sɛ o monitor show no ɛwɔ paraku exit ɔse akorakorɔbea asikafoɔ kurom ne ha na ha na me nso me wɔ a ɛnɛ me nso metie mo innocent kwadwo ɛna ɔse yes Otec FM all the way na yɛ akorɔbea asante ahai ɛna wotia a amammerɛ ne amanneɛ ankasa no yɛkyerɛkyerɛ mu ɛma wote aseɛ Bisma Engineering Solutions ɔse na all the way onu wabadwafoɔ awia yɛkyeakyea mo na yɛbɔ mo aba so ɛne adwuma pa ɛne adwuma dene a mo nso mugu so a moyɔ ida hosa mahu sɛ awia wo nso awuram nyankopɔn nyɛ ɔkɛse na ontutu mu nyinaa manamɔ ɛnso ɛmfa ɛnsie yɛda mo ase ɛne mo mpaeɛ a mobɔ ma yɛn na ɛna kakra nie ɛgya kwa be asɛm bi firi asante bɛkwae mpɔtɛmo hɔ ɛba yɛnim wɔ afidie yi so asɛm ni nyinaa kɔkɔgyina sɛ awuraba bi a wanya mfinhyia no aduasa ɛnwɔtwem hɔ kɔ ya ne yɛfrɛ no Rebecca Apia na wɔte adwunase ne yɛ borɔno bi yɛ no wɔ abɔdɔm ɛwɔ bɛkwae municipality mu abaya ne mfonyini ɛne da so no mo a mo hwɛ yɛn ne deɛ mo hu awura ne mfonyini no awurai ɛne ɔno ankasa ne kunu kyerɛ sɛ ɔsuspect no sɛsɛbesɛbe ɛmɛɛma bi fa no enti ɛte saa deɛ a wɔbɛyɛ awura ne ho adwuma ne ho adwuma a wɔbɛyɔ ɛne sɛ ɔtwe sekan bra ɔbaa no ani na ne ho so ɛna ɔde sekan ne wɔ no ɔbaa fidie ne so a abaya no ɛna ɔda so no abaya kɔkɔɔ bi a ne simu gyerɛ ɛna kwabenane twe sekan ne so na ɔde wɔ no awura na no asɛm yɛne ne kasa wɔ afidie yi so ɛma ne kyerɛ sɛ ampani nuane ampa ɛbra bɛma ne wɔ ne sekan ne saa no sɛbesɛbe deɛ na akɔba ne sɛ ne nso no ɛna pie efiri ne yam na ɛbɛyi bɛma ne saa yɛ attempt sɛ nkɔde sekan no sɛ ba bɛ wɔ ne deɛ tɔ so yenu otia so ɛna ɔbaa no kyerɛ sɛ ɛne baabi aduro ne deɛ owu ewu nkwa enti sɛ me nso no yi pie kura na me ma wɔ be deɛ tɔ so yenu ɛna ɔne bɛma ne yereyɛ bɛma ne hwɛyɛ no ɔbaa ne tiem nipa mmerɛ wɔ tiem ne kura na afɛ na ne nso no ne tweba dodo ɛna ogya ntiamu no bɛma ne hu sɛ nipa ate nipa ɛba no na ogya na sane wasanim watu pia afɛgyan
afa dia yendo so mu ankonko to be ma na wono nso akọwọ ne ho sekan ni bi ato baabi na wasan nom adubone nti e ba asa no amanfo antumi ankyere no bibi kakra bi wo ho ene o motamo no ene ye dese oba dafa be ma dafa ene ye de o makoto ayaresabia be ma ni nsunie enti wono a woda hoi won de wo ne ho sekan esan nom aduro esan adigu so enti so kwa ayaresabia ho a empa ono eda so no ade no a yede esi nipa so no ebi si ni nsa benkum ene ebi si ni nsa nifa ene ebi sa hye ni hwinim na je so ono ne de aye kuruhia enioma ni namu enioma nko enioma mra ene de yate ene se be ma na wu ene de aba betodwa ene se be ma no a owo ne yere sekan ono nso kọ wo ne ho no okọ no mu aduro no waye nyame dia ne wu a wawe nesefo na brekwa awrehu sem bia san ba ho ene se na busua no weyi hu se me na me nkwanko ginam na akwa we me nkonko enko ye na yie me na me nkonko ginam na eno a na se akwa ye enkomo a se ni funu no kra no de wo begie ginam pa se wo gina so no de asie sa krache we no ona oya busia panyina aka be kwa kobosa kawi o mi de me ya ne se wa ma nurse fo na bre papa o ma bre sai o ma bre anyeye se o ma bre anyeye se ba mo wo kurade a de bi se ono na ankasa na wa ye ready se wo be ko o se adana mi tu nurse fo no fo se nke betumi a mo ha wo mo na ye me ya o ha wo mo fo ma mfa ya na ayi be pacho hospital be ni se mo betua ande kaba e woni yame e wo sa mo je kaba e wasa mo je business for na bre da bi wo wasa mo je da bi wo ma ntie futu na ni so wo mo bre se enipa no waye ready say opese owu wo ne ho se kan na anye ye no wo sa bi o da bi o hwe eye nurse ni no na sede ne se doctor ni na sede ne se obeje nkwa obi opese wo no awu no de emfa ho ne se ne atie bia no ye begina wo se oba nkoma nke ne ba ban ene om so mo adwuma ne ba ban ene om so mo adwuma na de se miam na me de me ho esi mi nyewu amewu na me firi wo be fami wo wo so ma no me fami eno kra yo si akwa police gracho police bet me acho police gracho me na de me ho enji se ya no adofo ni ade share krache no information e kire se owura no watoa nananom so oba ni de amache ne wasem kapa oba no de omui owu anke beti on de nyame omui oba betena se oba na fe oba no kra be kwa kofa no e de na ba live na wa be ka ono na afi be ma no de na otutu se mema be hwe no no afi pa na oba wi agu na chi Asem si obedi kura se obedi kura se nesu obedi awie e de kura ye na we kura be kura ye o nanya nkunu nanya nkunu a woni ne tie o pe wo ku oba ni se ni mikunu wo de kura na wo kura na obedi awie atiefo enti sa asem no de abaso eno no ena wie yi ababa yi e wo manim ha mo mane men afidie no e mame mo connect no entum mame na sebe yese obi be pia na owase awura akwaba eja ohote say ami adum okay ada na asa ho aye mo bo sei ekwamodel acha dabi common no na asa ho aye mobo sa ade asem bi ato aboro so esusene wa na pachan asem bi ato pachan wenya broken heart acha dabi acha dabi unya broken heart ye fra say acha fra me comfort there mensa okay comfort say ye trinity afra no kone ofri he ne ba ikone acha daba akakadru krom wa udua bi acha dabi unua bi adan she me te daba anka madwuma no kakadru mi akua yanka sa no mani je ho ti kua de ehun hia pa why not
sɛ meyɛ kokofuo hwɛ na no sɛ mkɔdɔe na mensɛm nyinaa kɔ waawae ɔba adeɛ kyerɛ me akɔ akɔdɔ ama msɛm awaawae kyerɛ sɛ kuadwuma nna fam akuafoɔ mo ankɔ ama a yɛbua da nyankopɔn nhyira kuafoɔ ɛna awia ikɔne asɛm bɛn na ɛde waba m'anim ha yi a w'anim ayɛ mmɔbɔmmɔbɔ yi hyɛ w'asɛm no ase na kyerɛkyerɛ m na mentie wo mene matiefoɔ mbacho video bɔkɔ mene blofoli ɛna na ɛte hyɛseɛ nyɛ wo ne nnɛte hyɛseɛ aha enti starte ɛyɛ dɛn pacho sɛ mene ne te na mehyɛ okay wahyia na wo ne te toa so pacho nti yɛte hɔ na meka kyerɛ ne sɛ ɔmeyɛ nkɔtɔ prot nti me nso mepam adeɛ ɛna mene madamfo bi kasa no so akɔtɔ bi wɔ daaba nti na bi wɔ hɔ nti ɔkɔbaeɛ na ɔse wanya bi nti yɛ ayɛ nkɔhwɛ nti mekɔ na mene ne kɔɔyɛ first day deɛ mene sister ne kɔɔyɛ nti second day na yɛde sika no ɛkɔ deɛ mene madamfo bi ka ho ne yɛyɛ me nsa ne yɛde kɔɔyɛ nti ɛkɔɔyɛ na ɔse mepɛ sɛ na mese ɛnka mepɛ fuu ɛna ɔsi saa deɛ fuu ne 100 na sɛn na wɔ na mese ɔsese ya deɛ 4000 ekura me nti no mɛfrɛ bɛɛma na bɔ na maneɛ ɛna mefrɛ ne ka kyerɛ ne sɛ yɛnya plot ne bi na ɔse 100 na me de 4000 me sika na ɛkɔ akɔto ase na ɔsi yo nti edu 3 days no ma me call maazi kɔgye sika wɔ bi hɔ ɛna ɔno to di sika no ma nipa no wɔ baabi a ɔwɔ no ɛna me de kɔɔyɛ nti me de kɔɔyɛ no na plot no manso saa na papa ba kwa kyerɛ me sɛ saa na bɛyɛ dia me nsa bɛka ne anya fast na yɛnsi one room nsi so nti ɛhɔ na menya site obi te site hɔ na me de ma na yɛtɔ anwea na etwae na ɔhyehyɛ hwan tɔ anwea pacho ɔdi sika no baayɛ no ɛna yɛde bi tɔ anwea ɛna yɛde twa blog na yɛde hyehyɛ one room no nti ewie na me tu kɔtena hɔ no efiri hɔ no no manso saa na ɛgya ɔbaayɛ me plot ni nyina me yɛ ni nyina na onya mai ba na mbusa ni sika no ɔde ama me ada no ɔwɛ pacho no ɔtu kwan oni Ghana ha pacho ɔwɔ akwantuom pacho aha enti ubusa sika na ɔde ama wo mo hyehyɛ one room no pacho to aso nti imiewo me tuko yɛ ni nyina na manso no hɔ nti ni next ni ending no ɔbaayɛ nti ɔbaayɛ na ɔka sɛ me yɛ nkɔ plot nso na me kɔ kyerɛ ana me ne kɔɛ na yɛ kɔ papa no hɔ no wa ɔdi kan yɛ saa plan ama ɛna ɔse ne saa deɛ bɛmi ayɛ pipɛs nti ɛkɔ nkaare ɛkwan mu hɔ no ɛna yɛ kɔkɔ yɛ pipɛs ne ɛbaayɛ baayɛ fili hɔ no no nsɛnsɛm saa nsɛnsɛm bɛn saa pakyɛ obusa ne sika a ɔma ɔse sika 4000 bi abɛdi mu nti ɛno no mede no yɛ chop money saa kɔpem sɛ ɛbɛsa ɛno nso so na man na me di ka de dan ne man no ogya yi si na me saa pe obi fufuro no to aso nti na nsen a ɔbaayɛ no na ɛdan ne motutu me ba hanom na sɛ me da hɔnom na ai mo bi ne nam dan no nti ya na me ka kyerɛ me esi ni bi na ɔsene saa de wuni anwea na me kɔpɛ anwea me ma omo de anwea baayɛ na me tɔ cement na yɛ di esi mu te se waba ɔbaayɛ no so obebu dan na gu me se no nso no ɔnka nkyerɛ so obegya ɔbaayɛ wọ́n ma wíṣíkà ọ̀nà nso ọba Ghana nso ọ̀hyẹ́ ne yẹ hɔ saa nti mmaame mu nso sè wọ́n mu mpene so na mi nso mi hwɛ ne yɛ kɔ na wagye mɛsi wɔ nti plot no nso mi hu wɔ mu nti mpɛ sɛ nka mo kyɛ na mo de mi deɛ ma mi. menti ase o one bɛrima ne kɔtɔ plot de boom pachan bɛrima no wɔwɔ akwantuo mu no ohu anaasɛ no wɔwɔ Ghana no pacho obai ofiri akwantuo mu hɔ ba Ghana ɛna yɛ dɛn pacho na mene ne tenae kwan bɛ na afa so ne tenae me oni madamfo na ɛwɔ hɔ no nti ɔno papa no ne wo wadamfo pachan ɛna ne wɔ hɔ sɛsɛ ɛwɔ akwantuo mu hɔ no boy bɛrima on my classmate nti me nso so na me ne obi na ɛte sɛ na me na ne ɛtwempna pachan nti ɔno no ɔno mi gyae na ɔtu kwan na ɔno mi gyae nti be ba na me ka sɛ we de me kwada akwantuo sɛm de me mpɛ na madamfo no ka sɛ o ɔne na nante a kyɛnti o ye good na me see you wo wadamfo ne papa ne wa akwantuo mu enti wo wadamfo no wa akwantuo mu ɔno ɔka wo a wo Ghana ha nde ɛma papa na ɔne ne wa akwantuo mu ɔno to aso
ɛna ɛyɛ top plot ni nyina ɛyɛ aha unru baabi a ɛyɛ top plot no enti wo wadamfo no de ayi no ka kyerɛ wo enti ma wo te aseɛ sɛ wo ne saa papa no betena ɔka kyerɛ me sɛ ɔne ne yere gyae awo mi no ne yere gyae enti opo bi ne natena saa na madamfo ne ka kyerɛ me enti die enti no ɔka wo ɛna de wama papa no ye mebusa we otema sɛ wadamfo de ɔno ɔka de wo wadwenim bɛyɛ ɔdɛ enti wɔ sɛ papa no ɛne ne yere gyae ɔne ne yere awo mienu ɛne wo pɛ obi ɛne natena nyɛ saa enti wɔka de fa papa ne ho enti ma wo nso te aseɛ sɛ wo ne papa ne betena because na nya wo ne papa ne ɛkasa na wo ne wo wadamfo ne ɛkasa aha ansa ɔka asa kyerɛ na me se me de mintimi nsa anko akwantu osem bio ɛna ɔka se wɔn de se se no ne yere na gyae ne de wa yɛ serious pa a ɛnkyɛ kro bɛba na me see you enti me time me dan na me han na me time ne beso no ɛna me ni ɔde me number ma na me ni di nkomo na me ka kyerɛ ne se ne saa de a wo se wo ba de ɛdan na bɛkɔ akɔ han ne boarding enti saa de a me wo sika ho ɛna na de plot ne ba yɛ wo sika wo ho nti yɛmfa nkɔ me pabi soso ne yɛmfa nkɔ top plot obi a wo ne twempena empena twen ne kura no no wo aburukyire ɛna wo Ghana ha ɛna wo data ma so ɛna ɔno bɛba Ghana ha ɛna wo ka kyerɛ nso ɔno ba baabi ɔbɛkɔ akɔ han ne bo ɛden pacho ɔno busa me sɛ baabi a me wɔ no ɛhɔ dan boys ɛna me so deɛ me tim no deɛ singru ɛna ne bo ɔnyɛ de na ɔse ɔmpɛ baabi a sɛ nipa bebree ɛwɔ ɛna me so saa dan saa no deɛ ne bo ɔden sɛ bi na wɔpɛ deɛ ne bo ɔden ɛna wo de adwen ma ne sɛ ne bo ɛden saa deɛ ɛne nkɔ me ɛmfa nkɔtɔ plot ne yɛnsi dan yɛnsi so na ɔba Ghana wo ne nkɔtena mu ɛna ɔno nso ka adeɛ wo de saa adwen ne baeɛ no bacha na ɔka kyerɛ madam fo sɛ ai maka nyansa sɛ ma kyerɛ ne paa nti no ɔbɛmɛ ha yɛ conference call nti anɔpɛ bi na me wɔ fie na ɔmo frɛ conference call ɛna ɛyɛ na me se ai plot ne deɛ me ne me na fofo ne di nkɔmɔ dada sɛ me pɛ bi na sika ne nso na ɔse saa deɛ ne me nkɔ so na me mpɛ bi nti me nya bi no na me ka kyerɛ no okay enti wonya bi no ɔno na ɛwɔ hɔ ɛna wo na wɔ Ghana ha ɛna wo mom na ade sika ɛkɔ hyɛ aseɛ sɛ wodi tua patran sɛ omoka sɛ ɛhɔ no plot no wonya na wanyɛ ne ntɛm a manso da so me so me ntɔ obi da nti madam fo ne kan na omu nyina kan na me sɛ saa de a sisi a de 4000 ɛwɔ hɔ ɛna me ba ba ntama na me yi me sika na ade akye ne de kɔto ase ade no amfrɛ papa na anka nkyerɛ sɛ wakonya bi ne yɛsɛ hɔ de wunya ya wantua manso wɔ ho na wanye 100 million nyina amfiri ne hɔ na emom wo de wo 4000 ne hyɛ ase to ase pacho me ka kyerɛ no ɔse sesi ade ne sika na ɔkɔyi no ɔkɔɛ na ayɛ sa block side nto me ma obi discount ma me wɔ maazi ti me mfa me de ne nkɔ ti me de me de ne kɔɛ na ade akye na nadamfo ba ko bae ɛna yɛde maazi de no ka madamfo ne yɛde kɔɛ enti maazi de no mo de sɛn ɔde sɛn ne bae ma mo de ka ho kɔɛ pacho 6000 o 4000 no so otua ma wo pacho ontiae 4000 na wo de source di nkan kɔto asase na se no sɛ wotua ma wo papa ontiae ai odi ayɛ top plot na yesi dan na mine ni dwane ye no ɛna me friend ka kyerɛ ne sɛ obi de plot bi abeto anim na saa plot no de menya nkɔhwɛ na ɔse me nkɔnkɔhwɛ ti me kɔhwɛ na ɛyɛ nsuo ɛna ɔse ne saa de a me fesika na hɔ no ntoa we no so na me nwie na me nkɔ ne fesika bɛy o send me 4000 saa da me first ka we no so na yenwi na nipa na dwane de ya se huntimi nkɔhwehwɛ na enyi sika no ono so a free site o isa man enforcement in some open action to a free site na me say sika na ye de eso so na o ka kyerɛ me say obae na onem me ko na o say no de o ma me sika biem kɔfo me say 4000 ne bɛhye ɔno ba Ghana no deɛ no ɔbɛba na wo ka sɛ ma ne nkɔhan dan yɛn kɔtɔ plot no ɔba Ghana no ɔba yɛ na mo si dan no na mo si awie ɛna mo kɔkɔ tena mu na mo yɛ dɛn pacha ɔba yɛ na mase na ɛhɔ yɛ din nti obi ma me dan ɔbo kanche nti ɔba yɛ no
ɛna mene ne kɔɔ bukanchi wɔ na mesa adeɛ ɔsa kɔɔyɛ na madam fu bi bɛfa ne ma okuma sinti na adeɛ asa no bɛda me hɔ nti ɔka kyerɛ me sɛ wɔkɔ wadamfo bɛn ɔwɔ sɛhwi ya ɔbɛfa ɔma kwan ɔbɛfa bag ne mpaboa ɔbaa fachan aha nti ɔbɛyɛ no sɛ madam fu no wɔ ha de awɔ na nti ɔbɛkɔ nti akyina ɔbɛba ne yɛkɔ plot no so nti adeɛ kyenyɛ ɛna ɔbaa na yɛkɔ plot no so ma wie bibia na wasi single room fachan na adenti na single room na musisi so fachan sɛ na edi nka mo di kan akɔkyerɛ baako aha adenti na plot no single room na musisi so papa fachan nti na me na me ka no mo di kan kyerɛ baako ɛna ɔmo sa akyi na nipa no ba sɛ ne dia ɛna ɔsa akɔkyerɛ before na me ka sɛ ne saa dia yɛnsi one room ni nti so sɛ de bɛyɛ a manso no ba kora mpo na ɔmo ka asɛm na ebenya kakala atena so na ɔsi yo ɛna ma yɛgyina one room no so etwa blog no si nti asase no toy ho din ne de yɛ papers fachan me ni me no mumienu mu din na wo papers ne so fachan mumienu mu din na wo papers ne so fachan enti die enti na manso aba mo ntam akasakasa die enti na aba mo ntam ono wa bruchire okwa no aba ena wo si udi usika ahye plot to ase ena wa betua de aka mwasi one room edi secure asase no enti die na aba nti asesei wo ne papa do magyae fachan mugyae da bai papa obaye na me ka kyerɛ ne sɛ mugyae da bai this year obaye ya this year yo obaye ya de na mugyae num ni nyina won fle o fle no nso a oso aye busy ubisa ne scan so a onyama me nso akora aka me enti no na me ka kyerɛ ne sɛ me maame mo nso so mpene so enti me twɛn enti obaye last year na obaye na oba me ho ɛwɔ baabi ani ho ma aye ba fie ɛna ɔsi adeɛ kyɛn ba na papa nso so ne ho mfare enti oni ho ɔdɔm na se enti obaye na so ɔbɛsan abaabi wa ma bie ma wɔkɔkɔla mpo no ma ehu no kwan ofa so ɔkɔ baabi ano wɔkɔ a wɔn kala ɔkɔduro wi ano afɛrma ka kyerɛ me sɛ wɔkɔ nti ode ompana ne ho na ode bɛhwɛ ɔbaa wa wo saa na opɛ sɛ ɔyɛ papa da bi sɛ sese no de sɛ me no na tie sɛ de abɛbɔ akɔhoma nti sese no mintimi nso ne ntena ebi die nti die nti sese ɔbaa ɔma me nkyɛn ɔkɔ na ire no hɔ baabi ani hɔ saa sa woyɛ ne mpana nti ɔno nso sese ɔsa akɔfa foforo nti wo ɔnwarew debi empana twen do obi a wo ne twe mpana ɛna ɔse kɔtɔ asase a wodi usika wuram enti wo yɛ wadwen sɛ enka asase no o to na nka wo wafa na acho debi sɛ me ne mi no dia mpana wo bɛɛma wa na wo ka sɛ wo maame no mkora mpene onini mienu asetena so ɛna wodi usika ekowura ade mu sɛ one ne yɛ investment ya bom papa saa time de sɛ na mo pene so ba sɛ na wo mfi mi no enti na maame ka asa sɛ wo yɛ ayɛ kan wo sɛ wa na wo ka sɛ untumi ne nkoso ntena bio enti kyerɛ sɛ wa na wo mpe urizina udigina so sɛ wo mpe bio ne sɛ ɔma usika onso akwala da oso enti won hwew onfiu oba Ghana okokora won krawo eno anso okokuduru ansa na wafrɛ so akudu oba Ghana ɔma wo hɔ ɔkɔ ne yere hɔ eno ne unyina so a udigina ayɛ sɛ untumi ntonkoso ne ntena bio ana acha so first na me ne tin dia no on fa na yiri no ne na jai oka kira mi so ne na jai nti oba Ghana no na okɔ hɔ no minim de si a ɔsan na kɔtena yeah mo ye mistake too much o kan o se ne yere se de so ɔsa de ka wana hye sana meka sa ne yere pacha ti no wɔ hɔ dada kora ansa no wo hu pacha no ɔbaa ye no ma hu so sɛ ɔwɔ yere pacho ano de one ge ne ba site won mi busa no se pacho we no se ne bla yire
Otec 1029Fm. Ekwan be na afa so di hu so wo yere. Se madam fu no ka che mi so ne yele jain. Tige no so ba ne nyina ne. Eno ye wo wadamfo no ne ka kire wo ankasa no oba beduru Ghana ha no ubisa no se bi opanyini me madamfo no se wo nware na wo yere na wo ne yere. Ka che mi bisa no ka che mi so ne jain. Aha. Ena wo asase so no de oba ba ho. Ena o se ye ne bra yere. Na oba ni gina ho bi no ka asa. Debi na me ne iko nsuo. Na omo to fence wonti na iko nsuo. One hwan na iko nsuo? Sister no. Aha. Ana me ka je ne se enkura no ho ye na o se a me kura mbusa ne se won hwan na o se ni kunu ne black eku na me se anti ye iko nsuo ni wie no. Ana no minini didi na mbusa na o se ye ne black yire. Na me si na mbusa ne nuane ne wo fa na o se a ne nuane na gi ano ma papa nde wo anyi ano na o se a on na ye ne yire no no. Hwan ne yi ano? Ni nua ba ko. Aha, enti sese wa be hu se ye ne yere. Eno ntina o ka kire ne se wontumi ne ntina bi wa na. Ba cho de bi. Enti sese ye die na asipa nti a amo aba ye nim he ka kire me na menti. Ba cho die asini se sese no se obe wale me dia menini ni asem. Ba se oba on fiu no okọ. Ohun ena me so no sese me so se e wo se de mewo. Enti na ma me de ne ba ha se no. Enti se ofin se won timi ne mentan no so won kan kiro se bia won no wajai. No bi a wo wedi nki aka kire ne se wo mpe no no. Afedi a wo se ka se so be ware wo de a. Papa se odi kan ba first second wine no. Asem na me ne kan ye no. Ena wa ankala me mpo no okoye. Enti sese no o me ye de o me ware wo anaso o me ye de. We say the minti me ne ntina. Ah enti die pa enti no aba ha. Acho plot ne ntira. Die na kire se wuska kan plot ne ho. Mpacho. Papa some 4,000. 4,000 no. Enti krata na eya onini mienu din na wo so no wo kopi. Acho de. Uni kopi. Na krata na ye de ma hwan wo anase oba ya obeje. Acho oba na ekoye. Ba na ekoye bi person. Na wo ye sure se wudin ka ho bi. Acho iko bi. Akon de obe kobi. Me pese me hu se wo ye sure. Me di wo se ma me ne frɛ me obusa me se me di ne experience ne no ana me sia. Enti wo de wani ahu krata ne da. Se ye fili wonum ba ye ne nyina me ne hu ba ye se na me hu ye. Krata no mokọ ho no mo se mo kọ akoye krata no. Krata na ankasa ba ye no. Wo de wani ahunu se krata ni nie da. Pacha me hu yi na odi shaba gni owie no ma me hwe. O hwe de na na wo so. Se me din wo so. Se me ne ne top plot no. Asemu adofo de ade hye ensem ha ababa wa comfort mensa edna ewo yanim hayi enti sesei no wo se papa ne ba so obeware de ende sesei de wabusuafo beti ase so onware wo papa se no de kasegu ha pacho en se obeba be wale me dia na so mo e ko kanu mbeti ase dia me ni problem ada wari ahia opa na edia na na eta kofa one papa ne ntem ntokwaba Eura dia na ne kofa eta de one papa ne ntem ntokwaba asa na sesen so mo ba so na mo mbedi na tama na ne bu ofise meta o machi menso so omba no ma ko de besi mita na echi enim na osi ada na memu na msimi ntimi mu uba na se ubesi ubeto fence wa de anu obu ogu na ne bu ofu osi me mita o machi bibia na be ko so site ho a me frɛ na osi mita o machi menso so no omu kasa omu dos mintimi manu ntimi nduru na maka manu ati oba no be ho ofle ne nua mo be site ho na se
bibi akoso ha na ne bu afu Otec 1029FM. Oka se oka dachre o se oye memasem e wo Ghana ha. On one. No oba Ghana ha nso e. Kone owo Ghana ha nso e oka kire o se oye memasem. Achan. Oba be chi ubi. Achan. Ewe. Ofie. Efie be. Yeah, timu. Ewo. Taba. Eye day. Eba cho bla no mobile site wo. Ena means me ton su. Nti na me ekwa adwuma. Ena one na ire ne bae. No mu yetu ena ombeto nsu nti na ba akọ ne shebalandem ho no. Obae wasi an. Me ne be ma na ye me ma se. Nso so mu so mobile site obeto nsu. Beton nsu ni so bolo sa atam na menyamfa container ne nko da ba. Ewra. Na wo ye me masem wo papa nachi. Na wo san wo mpana foforo ka ne ho. So no wo aburuchiri e na wo Ghana ha. Enti na wo de ordinance nso wo Ghana ha. Bacho so no okoduru no one me kon ye no ka che mi se de ontimi ne mentena ana me see you mate. Enti everyone de o so wo ma mi ska bi na me see you. Na satam no aba na wo ye me masem e wo papa na chi wadinki aka kire me se ai e na me si kire me na wo san de kwa wada wo oba be chill wo se ai oba be chill sei afei di asan akoda ne abe yese no mo oba be to ade e no ne yire ba be pie wo so nti die na wo ye nti oba be chill pacho so oba na me ba no ho na bla no so ti dem ho no Mona mo ye ma mema any brewo ewiase abrabo we na ye bodo hwe in the first place wo issue we about ne man ni nyina antem no nyina ye mema sembo aka kirem sembo wo bi wa bruchi asabi wanyimi yo wanyimi na nipa no wo de yemfa ne se wodna no kra na ato so obeware wo na se wo kokoye mema se ma agiri so obeware wo ana wo boy dada e na we no beka aye no nam se we ni wa aburuchire nti e na o ka se ne wo pe enti so no baga na so kwa e ne de aka de aye free range utumi ye de ope sa na te do say no che wo ho be ma no enu oba be pie so se dan na woda ba no wapamo se mensi ho bie wa na actually be si obebu agu nti obebu agu actually o si ansi to ba bebu agu sa dan ni mu na ade be ma ne koi actually na wa obi mfa ni sika nsi dan e ma wo ntinam na wo de be ma foforo kom wo gidi sesenke ye onua be ma enka futuo be na ade be ba no e ka ba no Dr. Hepa Plus yaba Dr. Hepa Plus yaba the moment ho sebe we saade we eye hash truth minianu am wa aburuchire the Americans ambo amonka se mo ba be free aburuchire kwa bagana mo ye nhyehyeye to ho nhyehyeye ne se mo pemma nya oba o mo pemma egu Ghana mo ba mo ne o mo ba be hia na enti omo mo aburuchire bebre no sebe oba Ghana no okokodru back ya enkomodiam omuta aka mate me alupre take it ska alupre fair no mate ni nyina enya bibia ntie kire so oba ye no obenya ama ne dodo sebe we eno ne alupre ska te enti wei no se wo hwe trick na ono na damfo ne hyehyɛ adwuma de to ho de ma papa no se wo beba
bana obeba ndie baby ano esesu onya bi minimboga bi ono obaga na anopa de enko awia de enko anwumre de enko ena de ode beda nso nko so obedi na awotwe mienu wo Ghana obe make sure so obe repeat it continuously na wo yes anya wa na wuku wo yes ano me de ba be hyem ubeku ho wan hwe ya bete nkwase ya de wan hwe ya ode ho be kwa akoto asem kese mu ya wo mpe enti mema mu fre buruchire bogafo a ya mo ba Ghana no mo ba munya very careful maka ni say wudwa mi a mi ho eye no kura pa na me ka kire mo no enti se wo ye oba na boga bi hihye sa adwuma we de to ho a hwe na dwene hunhunu se eye ba wo banti eno wo ba apo no de ato no ba wa be pray ne cars kama ebi ena abaya we classmate no ehyehyeye e de to sa awura we na so no okay fast forward awura we so ye na dwe se ni onu so be play fast no ne se enka be man na eba eno si o me pe ba bi a me be hodwo a me ba be han na matena owa buruchire idie ene emenda ho yankota asase odi adwea ba ono dinkadi ono ni sika pedi okay sete saa akwa akoto ase ba se se ye kan be man the system million be so odi 40 brel o se debi odi 40 brel o se 40 na o de buy no sa ka kire me se me nsan fanya de enti ono be man ni trim ne de onim se odi 40 million de abrel krata na wa ye no kure ena awurai ompesa obeka be man betum de krata aba wudin ni so de krata aba na so udin ni so a ubesum sei odi wani ehunu krata ne da wo wani ya gani unfa ehunu krata ne da so udin wo so krata anso kura ne ye sansa enti mpredodo sen mumienu na ye modia ade na wo de ewuni krata ne kope na kope ni nyina wo be ma ne ho enti so akase udin wo so na akire wo sesendin na wo be da nu ahunu na yensi wa room de emfa nsiki odan na wo de be ma akọ sa wa room no musiesie mu ye kan siesie mu a wote ase se bia obi tumi dam ma ne ye fine boom empawum why sika na ye de totoy pacho sane ma de na me ne ma nam de bai de na me de wo mu onya nkyere ne ase kone wayɛ mfonso ɛyɛ mpena twen sɛbe ompɛ a wompɛ sɛ wonim sɛ usika wɔ mu ampa genuinely a sɛbe wo yɛ wadwen sɛ enka wo ne to abom obi a onware wo ana amunya aware ho hwe na ye mpena na mo twe ono wa aburuchire na wo Ghana ha mo ye se onini mienu to abom ana se ontomfa nchewo acho me ka se minini mienu to abom se dan no mututu ye me ana mato anwea me de aye muye anwea ne kra na mo de to fenso ti be ma na ono oba ho no ono wata asase ni bi di ama to de ana oni na mpia mfiri ho na ho ana oni ko hia adentia hwe ma ho he ade a wompɛ doctor help us bi wo ho ebi wo ho me woni nsuo wa ha me woni to pae so eya amoma me ni nsuo ni bi na me okay awura wa anya de enya sabi o me mfa no kure nsie nipa me nye wo ma se ne wo ne wadi nka wo court ntinu ota wachi me nya ne saa me ka no kure ankasa enam de kire nipa me ntwa ntro me nsuro nipa anim se ne wotie bia me nsuro me ka no kure no na me de akere wo ompe o ma me mpene so me nkom wabusua mpene so me nkom
wa na o sie se nipa no oba no okwa awon kra menkom oma usika ma unya bi mfa nhwe oba menkom aho obeti nchen se ye ya obeka se wo de adwen ne call ye kire se akora da so na akora no oni papa on na ne wo ye the fact is so akofa nti on na emehwe oba ma wo de wa wo no oni papa aho enyina so a wugina ya udi free sa mpna twen we mu no ebinum o ye benom Hepa Plus na yanom Pavi na yanom Plasmos Nyankopon enhyira Dr. Ebenezer Agyemang papa onona enam ne nsa so a Hepa Plus Pavi Plasmos no aba no Nyankopon enhyira no edro wei eye edro a eye for your general well-being se wunya se edro yi bi na se ononom ana omemene a eye onipadua no ehu adwuma kire se enipa da se ni se wote asase so a ade ba ko ese fata pa se wo ma hu hiawo eye well-being enti da ne da ya na me ka kire onipa a wotie me se de ayro ni se wogina ho ni hweye na wanhwe ase me de me ho odin me de me nyare okra na ayare no gone too soon okoda aye na ne ho eden wansore wawu o se na hakakra bi na twetwe no o enso ode akowu o enso nka wo dwene well-being ne ho na wo nonom Hepa Plus wo nonom Pavi wo nonom Plasmos o kabo mu de ye wo nipadua ne ho adwuma nkenye ene yade mpofri mu wada sori yesesenka asori ko dware ko adwuma so wakampam eyedie ntia wa anwene well-being ho enti sa wo yare na wo num aduro bi a wo to ntam sa wo nyare na wo num bi a eto pampim twa wo nipadua na hode hwisia eye simple ene eye brada ene ye dapa doctor tuyenjidiem na medase na Hepa Plus Pavi ena Plasmos no na nasisi ho adanse no esura na eko na emo pa mesrese se uti Otec na bibinti unya edro binom ya edro ne bo no e fom pa o 20 Ghana cedis enti de obetumi aye ene se drugstore bi e ben wo no we ye nkoto ye kwagenom because uko na uyi 20 cedis miensa ye be Hepa Plus Pavi ena Plasmos e di amount na obi wo ho ana opeso ohun se me ba no aya na nsen otai yare ne hunye ne yie ne ti aso bowa ase ne hunimu ase ne hoye ne basabasa ye de na ko hospital so ye hunu hwe wanum nuro opeso ohun se Hepa Plus no pan ne ba no obenom ne sei ene me de me number e betudwa obi nso peso ohun se menua bi stroke hunahuna no menua bi diabetes menua bi ulcer na hunahuna no menua bi oho ana se odware wi a obeti ne ho saa obi oho no manana obe kwane minim keka ne saa obeti kwa te se anoma bi a yentumi mo ne din mesre ma well-being ninjina yi na ebe na pomodin ma papa so de a Hepa Plus Pavi ena Plasmos obi wo hono ma for bosomi ahodo bebreachi menses ne peseba obi nso de no kra no emfie atwam be emfie mienu emfie miensa menses ne peseba obi ye family planning obi ye no aye ohaw ba ko mienu miensa obi pa wo waye de sese wo ye bia nso ma mesre ma wo bi no engina yi obema bi tie me ana ohwe me wo social media ne so sebe ne mema asem nkoyi asem no akan yo bia no China duru enu oguso se enu na osusu se ebitimi aboa no enu so woni effect safo no nyina no enya Hepa Plus Pavi Plasmos na well-being ni gina yi a ni padua na asiesie ne ho na manimu pagya nso kama enu no ho adanse bebre se opeso bisa bibi efa Hepa Plus Pavi ne Plasmos a me numbers ni 0542 77 85 72 0542 77 85
85 72 72 and 059 059 13 67 898 898 059 059 13 67 898 898 sɛ obi ɛwɔ amanɔne a okay na ebetumi de aduro no bi akoma no powerful de be ya ne se ye hyehyɛ capsules emu ha sure na de akɔ o moka o frɛ ana de address e fa 0542 807 907 0542 807 907 enu ne ye Helper Plus Pavi and plasmos na ebia wutie me eya na wonsa na yotitiriti adanse e bapa osi ananse achime ebi de kura ache ne nan minim krachi bi wokwa mo na me ma no me yansa ni nyina bi ono no osese otena se che kakra osori ana ne nana yetitiriti enti to de bi adok o de pim hosa ansana wa filisa ne nan no enei odi adanse yes odi adanse kwa mo heya woman ba ku ose dok me de na se ade ewo me nan mu na obi a nkyere me se ade awo me kura onti na se bi o nan kura ade awo a mo gya eba no e na wonti na de na obeti aw mate ase oba na asem ne ye ka no bibi awo nan mo gya eba wanti na de na obeti bi o na mate ase but nyame adom enne sebe ni sugar levels are na wo soro ne BP na wo soro abafom good Helper Plus Pavi Plasmos so doc de ama me di aduro no ho dance oton tomatoes Dr. Mensa ha good o se de ama me di aduro no ho dance kra ne se sisi na ama mete obete o na ote obete as say die obi anasa bi na onti enye sa asam na onti o but no onti but nyame adom sisi no ote enam ne minima oti etwi no se bibi nam obete ene bi sa no so yo ba na oni atinka enkofa chemical nko nkonya yare ene cancer si ene teta ba maso yi sure una ma na wa anye careful o de chemical bi ko fifa ba bi a o kofa cancer bi daachi mesre minu ma yema ehonom nye organic good enye natural emayen because rastas dey aya na pera ayi natural things o kofi fa chemical bia wan hwe a yinim se sunsuanso ne bad sure eni to oyo ba ma well being ninjina yi lady ba ko o se dog mi momu die na enye se woduro no meji die o kan no onye ni because infections not trying so for so many years wow wa panie nti sisi de na wa resort to an say or the chemicals any cc na himfio nana o say Helper Plus Pavi Plasmos aye ka say o de oyo ba na wonji bibi ni kra fa atadwe tutu akire ni ehwe no o say na enya de ogisa statement ni wow show de e mani yusu Helper Plus Pavi ena Plasmos say na obi di adanse say ne yefunu yare atena ne so ache na onom Helper Plus Pavi Plasmos no o sanoko onu so yo bi a o se nuru any painkillers de onom wow inti sa dance ni mum e na ema ni nya arehim se ebia ne o sabeko o sha se o no maduro after be 2 weeks no hu se ne yafunu no mu ne nya ne ya bi o wow afi sabi nsuo bi egugu no ene aya na sabi o pampan bi edi akirenti ema ne yusu chemical ko no o hunu sa ade no wow no se ene atadwe me de tu acha ebe boa me o se no se o di matcha no aye referee de about mu se match na tight what you say referee but o di matcha otumu se we enya fix match bia tight what me win possession ba be lose match no what you say match bia na say we di bia no ye bona ba so we a good referee what you say and so we you bia sebe no the chemicals o ko fix match o ko jisika won chain Helper Plus Pavi na Plasmos o yo ba na sebe watinka sem wo from infections ne hu now ama o mpede but abane saa se wo de chemical be ko ho a enne ye benada ye ben ye ho wonso ben ho ben ni padua no siesie ni padua no emfa chemical nko ho mani padua ne wo ben ni mom
engineer ye. Good. Numbers near 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa manoni a memfa bimro na aya na mesre e no kan se bi manije pa wo sa manoni fo no omo nso ese adwen omo kakra sabe omo bre eni ti se owa manoni a na obi ndwen wo ho a dwen wa wo ho wa dwen wo ho Hepa Plus Pavi and Plasmos nibi se wo pe wo wa manoni a wo nti gana ni sere o kakra na ode beba no otumi de tan ni nya ni je bebre but bia diabetes nti wo manoni oni ani je obi man so ukro maduane anka kon do nya ndi kakra na obesan di no yasan kaso me ndi wei yade nti mesre sanje ma wo fa mu nyina no me ma yare ne nsan mekele wo nto hokra se stroke na yasese eyiniti diabetes wo ho akoma yare bia sasese eyiniti honam yaw nti painkillers na ono mu a mesre Hepa Plus Pavi Plasmos owa manoni nti wapom dinti me yemfa bimra good me numbers near 0542 807 907 0542 807 907 na wo na asie bi ebedi me ho bra na me mano powerful woman bia okaisi na owo amanone ose wa power chepa ye bo na dance no hamre bi yeah ose wa wo ekotu mantini wow yes last year dance na making wow mekai yes no wa power che na enye no kwanti na me kaso na asia bi no ono nso friend da na ono nso sabe ono nso nya hawo no opebat Emma omunyina wa manone ho ose na downfo ne nso okamfo kire no ye pregnant sisi ya ono nso edi aduro no ho adanse de den wow enti aduro ne de wa manone a enye sawo yare nti ne ye kamfo ama wo o well being ti ene ye kamfo ama wo awo ho asem a wo kai menwonko bi na owa manone na obeba no before so obekọ no na ne ma ne mu atwetwe enti oye se okoba ese so obenyem oba na ansa no akọ na o ka kire me se na nai na sisi a na se ate akwa ma oba no enam si o ma oba ne nko smadeba oboasi asem na make now the manin start enonom prepare enfantwen enti oba ye no wani nkin ankoboasi street obedi 2 days okumase ya the 2 days ni nyina no me man start ti okọ ye ni nyina no na oguso a onoma oba beko nyankopon ya adoma next week Tuesday na wotu na 2 a wotu no wanyem oba ne nso aba wanyem no na ofre me no eno oka se na Krobea na am say yes eduro no me be kwa ne bremi bi na am say dabi kotobi enti kwaje na me were radio si say ya no test me na me ye Hepa Plus advert no o say makoji o wow o say makoji o na say na say no kwa wu koi ekoye yinso abeden so aye no si o nyamesom de doctor no so hu hia ba ni o bi wo ho so a wo be ye bibi dia wo front akakra say ho nyina wo ho wam so mtumi wo horo mo nsa wo say ne de kodu nyina obi mo de to akire na minim sa atadwo kra ma no ne sa o mo yusu ma no in fact wo amanoni a take advantage wo Ghana ha so de a ehonye de odem kwaje wo de ka say ho aye den oboa ye woni nsuo ho ye woni to pa me sorry ya me koyi ni nsuo yi bia bre na mo de aye ni bi kakra piafo bia na so pese wo de me ankasa hwe frankly nansen na mete pains say wo mboa no say na am say me no Hepa Plus Pavi Plasmos no wo hode de enti me adopte me new formula me fansuo ni me no na am de topa ye ba akwa wo no ene me nam te hey na mesre obi oyadwuma wo office bi mu ye banka no so obayo no ba beje no ohwehwe me instead some be mana twen me no mama na ntwen me mama ne ko
Oh, producers. Shame. No, chere me bank no. Tima ya se dako meto afa honama ko yiska kakra. Na message obi oti office adwuma na din office. Atenase no mogya ndie fusane yi. Aside that nnuane bia ye san di no. Emam kwan ma yentini ne kra mu nye free. Na de esan so kele bibia ye say yesan so air condition no. Timusa. It is where nya enuo bi te say Hepa Plus Pabi Plasmos. Enya so yari ti na me kan for ma wo. Se mogya ne be papa na adi afusane yie ma ho ato no. Wa nya ne sa painkillers de obeta no. Yeah. Recently bank bi of frame ya na obuma ba so say doc me ko office nyina. Oh, because na chi no de ba ne to ase no. Wa ye de sese o ye nyina so still na emfa. Nti ote se bank bi di ho adanse I think 2 weeks. Yeah. 2 weeks ago. Yeah. Ote se odi ho adanse na okupe bi to. Wow. 3 days ago no frame me. Hey, o se doc sisi am fisi na me ko me to ejai. Powerful. Enro ni nyame di ache Ghana. Na dia kan se ye nso ye benonom. Sure. Na aboa. Powerful. Me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Helper Plus Pavi and Plasmos. Okay. Doctor Adase. Na nana sechere nkwantabisa otoso miensa. Mem ahafu mem sechere krum hene no. Wow. Unim no. Okay. Odifo nkwantabisa. Say say o hene o. Wonderful. Afidie ya so papa no di Hepa Plus ho dance e. E de kire etiefo. Na okodi akonwa yi. Sabre no okodi akonwa no. Okodi akonwa yi. E na omo kwa asetena. Ena omote ho no oso ohene baako eye ni chese otumi se eden manana. Yes. Ena omopon asetena no ena ofa ne tena akam omuduru pharmacy osana na he oso de tweme ena okoje miense ni nyina bi ena ode man se je na no a ade ya yedi ye kwasi ada na anu ya osese ne papa ne ba ye no ahokeka eni je bi ode be so ne nsa chia nana mo say wow yene na nanomas omaji atum nyankopon hira amen for Dr. Ebenezer Ajamai, the founder himself and every wa be bless ye with this powerful message wadama mentna ho na menya wo se menyare enye wo akyinie wadaro ma wo yade na tena wo so ache uhie duru a ebeboa well being no wankasa nso nioma nkoye wo nipadua no mu ma wo entena ho na menwu gone too soon ne ya doso ma wapomuden no hia wo pe Hepa Plus pe Pavi pe Plasmos enom yensa ne nyina bi 2020 Ghana ne miensa nyina yi 60 nanomnom na wononom a obetiese wadaro ma fe doctors say ya de wonte ase no opanyinu no bekyirem amwanya honte ase tweme na tie wi me basise ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacy na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDIG ejwedem krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 360 capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawu 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo ti si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya nhwehye bi mienu. Bebia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao Na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa me ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu
tu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama a wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo da aban wokɔ sunyane tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo da aban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔn numbers ka ho 0244 299520 ɛna 0266 432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepa wura nie krom ha deɛ wonkwa na wonim adepa no piaw wonim entwam me di product foforɔ bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus deɛ a ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus sami kan se krom ha de woni ade pa hene no sɛ me mokyira kwantam na me ho pre me Kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwɛ afei kejetia ye ne G2 edi animhwɛ ye number nie 0244590374 ɛna 0241709636 choose simple plus ɛno ne papa 102.9 FM. Yes, see, Lavos and a 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No, correct. Ain't it I say? A baby, I will better Lavons and a 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. Echumedi Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nkatuyatu. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me Yabosi and Betrema Jumu, na Kwambe and Mefoso and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefo omojo omakatua efa controller and accountant general. Seche dumasi rural bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo chi akwan we. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achi pe. Tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu Asante Municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Otec, setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, at here for Yadamwase, Yakoya, Yasan Bebio. Aha, eye 102.9. Aha, eye Otec. Asem Beba Dabi no, ena wasugusua, ena wutie, ena wiye oh hey live. Ena wiye ya no aka ya hye nso, se nkomo a ye die nyina no. Sabe mo adwenkyere aba ena wiye ba bi adwenkyere ni free ene mo amode aba no ye be kan bi ewa afidikase yi so na ye de amamo ene se wo ba ye face YouTube ne so a apia Deborah mehu o se Nana Krobea awurai nasem no a o ka no
ɔma ne nsisi so kyerɛ sɛ deɛ ɔka no deɛ nsisisoɔ no ɛwɔ fam prempe Christopher ɛna ɔsɛ Accra Krobea asɛm a awura yi kan deɛ ɛtena ase ɛnyɛ wie ɛwɔ nkyerɛ mu mie nte ase yie ɛnyɛ adwen bi ɛna awura yi no ɔde kɔ asa adwen ɛna ɔyɛ n'adwen so wɔ kɔbɔ ɛna akɔfa saa nsɛm wei nyinaa de aba agudeɛ bapa Edna ɛna ɔsɛ ladies mama money na ho bɛma on ne twempra nyɛ sɛ ɔbɛ rely on bɛma no wo bibi ya ɛno nam wani nkɔso bɛma no wɔmɛfa wo ntina wa wo nhwɛ ho nti so aba bɛfa wa ɛyɛ moa nyɛ sɛ wo gyae wade so nyinaa de ato de so ɛma bebre nim saa de no bebre adwen a wo no mutrim nemre mu ɛne sɛ ɔdɔ yisika ɛsono ɔdɔ ɛna sono sika enti bebre na ɛkɔ because of sika no and they well ba make us say ɔkɔ with ɔdɔ a automatically sika ne baka ho nti ɛno Nana Buadu ɛno ɔsi ye Nana Yaw Asante oyɛ wonderful guy ɛna wie yɛn nso yɛ wɔ ahoma ne so na Accra Krobea yɛ hwɛw ɛna yɛtio okay asɛm a awura di aba yɛ nimu yi yɛ bɛfrɛ owura no ɛnso aba asebe mu na wie yi yɛ bɛda Faith Homeopathic Clinic for nso ase kyerɛ sɛ ɔnom nso ka yɛn ho a wɔnom boa yɛn ɛwɔ dwumadie yi mu ɛnɛ utie me na sɛ yadeɛ bi abɛkɔ so abu na wanantea no yie ma fa ho bra bɛdɔm Faith Homeopathic Clinic for ɛwɔ ahenema kɔkɔben na wode wo ho ba bɛbɔyɛ ne a adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo ɛbɛwie yie nso ɛde ama wo yɛnam physiotherapy kwan so acupuncture ne massage kwan so ɔyawo a wotie ne nyinaa bɛkɔ stroke yadeɛ na aka wo ato fam sɛ be wayɛ mmerɛ wɔ mpam ɛsikyire yadeɛ bi na ɛtete wo anani ho haw bi ɛna wanya wode bra yɛ nkyɛn na yɛ moa wo yahoma no ɛyɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 ɛna wia Volta Drill Limited nso yɛnso yɛnie adɔfo ne adehye ɔno tu nsuo wutie mi o pɛ wɔne yɛbɛtumi atu nsuo yiye ɛde ama wo a ɛyɛ Volta Drill Limited for ɛba boho ho nko ade a yɛnsan wɔn ho kyerɛ sɛ ɔno mu nim adwuma sɛ wama nkwankyɛnfoɔ bi atu ɛna problem aba ho a wode yɛfrɛ yɛn na yɛmɛsiesie yɛyɛ blowing yɛyɛ pump insulation yɛyɛ pump servicing any problems ahodoɔ a aba oboho ne ho no yɛnɔma no ne hia baabi a wo bia yɛwɔ animdifoɔ yɛwɔ mfidie yɛ yɛdidi adwuma ɛyɛ 0244 299 520 ɛna 0266 432 210 unya frɛ saa ahoma mu bia no a Volta Drill Limited for ebeje so no akasa ne akyere nsemu nso de ama wo ene Grow Fine Herbal Tonic digital herbal for the say do we yaba ene wutie mi wanum ato aduane enye wo de untumi ni die o titiritiye da bia wo nsa ne wonan akyew eduru anadwo a wuntumi na obesori anopa no na honam nyina ye wo mre oba sebe o menstruation issues enioma nko yie kura unim se nam Grow Fine edura digital herbal for the abenti wonom doctor no ye friend Dr. Menses ti se duro wonom na ye oba na wo menstrual issues a e solve in tentem mawo se wonom eduro we ye ma necessary vitamins e ma ho ye den e na wo yare a sebe ye ma ho so ye den e ma bibia nso e kokama e de mawo na ba bi eto no bia no kɔ na wo kasa wo pe Grow Fine Herbal Tonica we your number is 0244 59 6532. Your car so nam unya bia to uti Grow Fine udende no apibiato na wano nom na abuao. And now we are Simple Plus phone and accessories. And now oba kumase adeshimai ha. Yene Dr. Caesar suye yeno edi animshe. And na oba kejetia hayinsua getu yene getu. Ena eye opposite yedi animhwe ugina getu a nimhwe animu no Simple Plus aso ye no first floor onua se wo ba yen de phone accessories ye papa no ye ne ane ahyeda akwa ye de papa ene ye de abagana ha enti se wo pe phone accessories ye papa onua de sese wo rely on eye Simple Plus
ne brand no ono na oton ne oma papa eba phone accessories a enti se wo pe charger se wo pe power bank se wo pe batteries o pe cover o pe iPod ana wo pe protectors ahodo eye hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset ena wo pe na wo de ho bo simple plus for na we wie ubetumi abetu bi akoton ubetumi abeto de nkronkron so de akodi udwuma ye number eye 0244 590374 ena 0241 709636. Okay, adofoni adehye me ko ahomane so na ababa wei na semo a ode abetu yanimu yi ade ba ko asebe onipa dasani ensese woye bida ene se ubegina efa ba ko pe na ode aka wasem da bia se wunya fa ne fa no a ya na eboawo ema wuhunu de awura yi kura di nkan aka wa afidie isuei sebe be ma no ode na ba ha no esese yenyu ono nso anu asem ne yetie opanyini akwa aba me mo ahanso me ba cho mejo so ba me sre mo a me woko ai court file me statement bi enti ebe ye tintin anka bi a mo be ma me mle kakra manka ma wi anka ma ni be je pa na mati kan ato me bo a kire ma asem no se de free fiti ase ekosi awie en shada nya yi bia we de enka excuse o mo kakra bi na nka yen kasa ne brepem sese ye ma ba efia hakora ya mo aba why me pacho matis okay ni tietie mu no de atene se ye wa ha na awura yi a ye frɛ no comfort mensen aba ya nim ha no o kire se oni uhia ye motna ye na masetena mu no na woni Ghana hakora no start ya wo ne wotna ye mo hu asase bi ema wono na de ni sika kora sha ase ye koto ase ye 40 million nyankopon adom mutuae esikio asase no with single room se waba de akwa ne se montem no ate nanso se de wo ka ne se asase no onka ho kora enu ntini obai nani bre wadama sen pa nete wo wonso afam na pacho me da wase asem ni nyana ne se mi hu no na mo bi so na mi hu no na mi ni Ghana na mi ba Ghana enti mi hu no na ye di nkomo die mu na na me kan se me wo asa bi kura nka me de neto o ka kire mi se asa bi e wo nyanchen ase 60 million enti sanity idea yankoto because we ka kire mi se ho nyanchen ase the or no walk on one in you free and I'm so okay so only you free there catch them on naming as I see a married yato and also going half plot in the half plot me 60 million and I'm sending 60 million at the man said uncle toss half plot no and to me sending 60 million man and a call nti ayese okwa akoto me de minim se wato ewu mu na o ka kire mi se wanya plot bi a efo ewo ba bi o mo se 150 million na 150 million ba bi a eda no eda kama eda efanya no nti ebi tura ebetimi aye stores ana ate bi a ewo ho and am say okay eda fanya no dia en ye be ya ni den and o say anka ye be kwa akoto and am say na nyanya chanya si de no kla no yehu so adenti na se inside the ekoto plot back eka ho ena oka kire me se nyanya chanya si de no kla no oyeye no ho ne ye insume enti ya acheche na ya acheche adenti na fiti ase no one kan kire me ena ono kan se nkesi se kan yenya no we ya na nka ya ton nyanya chanya si de no ena me se okay mate enti eba ni sa no na madam fubi ewo mi business partner bi ewo magazine ana me ka kire ni say okay sa na tie dia onko magazine ho na onko ji ska na isika e won ho ni 100 million ana okọ na okọ ji 100 million okọ ji 100 million no ana wodi koma asa asiwura no ana yes
ɛna kinka yɛbɛsi one room ɛde asi so ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ papa ne sɛ yɛntu asika no nwie nti ɔmma yɛnsi one room no ɛsi so but ɔno wɔ no 40 million bi ɔde asɔ 100 deɛ aka no wɔde 40 million na ɛde atui aka ɛna meka kyerɛ me sɛ okay adɛn nti ɛna nka papa ne ka saa no wamfrɛ me na anka nkyerɛ me ansa na ɔde ne sika akɔtukotu asa sika no ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ sika no koraa no na ɔwɔ da hɔ na da ne ho bi koraa wobɛdi nti mede menya na mede ama no ɛna me se okay mate nti emu na mu no ɛna ɔyɛ sɛ fa na tɛde a yɛnsi wɔn wuru mu yɛ dɛ ɛmfa nsi ɛdan ne so nti wɔn wuru no mehyɛ aseɛ sɛ meyɛ dɛ mede sika ɛɛba afei kana ɛɛba no na ɛyɛ too much nti metena ase ɛsisi sika na mahu sɛ sika akɔdi mu no ɛso yɛsɛ wɔn wuru no ɛna mbisa sɛ adɛn nti na wɔn wuru no sisi akɔduru hin ɛna ɔka kyerɛ me sɛ saa wɔn wuru no sisi adeɛ aka adeɛ awie kura awie na aka light a yɛbɛtwe akɔ ɛdan mu hɔ ɛna m sɛ okay mate nti mmemme ka kyerɛ me sɛ okay saa na ɛteɛ deɛ a ɔntwa ɛdan no ɛfi wɔn wuru no picture ɛmfa ɛnsɛnde no ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔno wɔwɔ adwuma mu data no ɔno nɔɔte nyankyɛn ase wɔ adwuma wɔ nyankyɛn ase ne nyinaa no na me hu ne da n'anim no nanso ne ba a wɔawo no a ne papa wɔ hɔ no ne biribiara me na meyɛ dɛ meyɛ ɔno ankasa na ɔte hɔ no ne biribiara me na meyɛ me na mehwɛ no meyɛ ne biribiara nti ɛwɔ mu a mefa ne sɛ bɛɛ yia over ɛna meyɛ dɛ me baeɛ me ba bɛduru Ghana na ɛdan a wɔsi wɔ complete ɛdan no nyinaa no na ɛdan no one room no ceiling kura ni hɔ plaster ɛdan no yɛnyɛ ne biribiara na one room no sisi yɛ no kura no floor no kura yɛgu yɛ no just 4 years wɔtoto floor no because of say ɔmo anyɛ ne yie koraa na metena ase a na ma check ya na ma bɔka wɔ one room ne ho no ma bɔka 4,000 euros ɛwɔ just one room a menim sɛ room no ɔma yɛ ho biribiara no mebɛduru efie no ɛno nti no ɛno a meka asɛm sɛ anka nsɛnkyerɛfoɔ no filɛ me no ɔmo mmra na ɔmo mmɛhwɛ saa one room no a ɛsi hɔ no na ɔmo nhwɛ sika 4,000 euros a wɔn sɛ wɔayusu no wɔ ɛdan ne ho no na wɔawie dan no ɛdan na wɔawie no na ɔmo mmɛhwɛ dan no ne tebea ɛne sɛ ɛdan no esi teɛ nti me ɛbaa ne saa na me baayɛ no ɛna mekɔyɛɛ ne test sɛ mehwɛ sɛ ɔno nko a na ɛte hɔ na sɛ ɔnni boyfriend biara nti mekɔɔ n'adwuma mu hɔ ɛna mekɔduru hɔ no meka kyerɛ meyɛɛ me ho sɛ obi a that time no covid time nti mebɔ nose mask ɛna mehyɛ kyɛ ɛna mesesa me kasa no nti mesesa me kasa no ɛna mekɔɔ n'adwuma mu hɔ na mekɔsee ne pɛ sɛ mepɛ sɛ me ne ne tena nti that time no mo adwuma mu hɔ ne nyinaa koraa no na memiamia no ɛwɔ adwuma mu hɔ ɛwɔ ɔno ankasa no adwuma mu hɔ ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ adwuma mu hɔ ɛwɔ yɛ adwuma mu ɛna m sɛ okay saa na ɛkyɛ deɛ ɔnkɔ kyerɛ me ne hwiree nti meme kaa saa asɛm no ɛna ɔno ɛbaa ne saa no ɔno ankasa ka tii m'anim na ɔnim sɛ ɛyɛ mia o because na yɛ test na me test no odi m'anim ɛde me kɔɔ ne fie kɔtena ne dan that time no nti ɔkɔtena ne dan mu no ɛna mede saa ne sɛ kɔne nti bɛrima a wo a wosi wo ne bɛrima ɛte ɛwɔ na wɔ akɔntuo mu no ɛna wote ha wotumi de bɛrima firi wɔ adwuma mu wofa taxi ɛba wo fie na nti saa bɛrima no a woba bɛkyerɛ no wo fie abere a waka sɛ ɔpɛ wo no wode ne woba wo fie deɛ na nka mo ba bɛyɛ nti hɔ no na meda me ho adi ɛma no hu sɛ ɛyɛ me ɛna mayɛ dɛn maba hɔ no nti ɛbaa ne saa no na meyɛ m'adwene sɛ okay ɔbaa wei ɛnyɛ ɔbaa mɛka sɛ ɔno nko a na ɛte a
Otigana ha as a family money to me so. And I'm a dear indeed only yes unquite chirami protono. Yanchen acid diano. And dear a war unquite chirami. Or say unquite chirami. And Tinasa Moka and say, the main man family won't meaning Nadia and the idea project or better than the and I'm saying, I didn't think I want to be an music kind of questions or better founded back a maniana. Mekaya or say on the Waka. Into that could be, and I'm a call down in chain. Mikoyam called down, Miko a hono. And now, yeah, many she and them. Or say, many she and them, me one check, me one son into me yakoda. Into that day, you see and them one only once. Into after that, was or record on some debris, I want the phone so, or more mobile message, or more flow, or more or catch or any debris. Into a banisano. And I that could not phone it out because me who said, what permit or try me picture picture no me nya we enti many flashy ka picture ne so and I'm imagine say me hwe die enti a o twa me picture na wa mama anye aware na o twa me ka picture no enti e ba ne sa no na me ko hwe ni phone so na ayi recording na wa just wo phone so kumani mu ase say ayi na downful na na me suma mi hu no wo di akokora na di abema no no die ontimi nwale obi a wa ya akokora na so ka kire me say onti me ne ngwale me so ameku me ho ahye enti record no me boni nyina ekosi enti wana na me frɛ madam fo no say asem say ya woni kwani adi hu komo no eni na ma send aba me phone so na me send in the back my madam fo no na madam fo ne ba be kan tamwa kwani aburu fo akire nyina esan e de kire me enti o ka so ne me sana me mate enti efiri wono media make ho eye bibia anti me de edan na o ka no e de koma obi se onkonkwa de onkotena ho because we see we ni majai brought to me yenu ba ku onyanche nyase ba ku odaba de wo nyanche nyase no me bonu wanko kire me sa brought no enti besi na ikura nyanche nyase de no onko kire o onko kire me nimba bi kura ye de ewo besi na me ne mo ka sai nyanche nyase de no po de wanye de wanko kire me da e de si de me ne mo ka sai enti data me mo edan ni mo no so no me sika bi ekodi ni wa na ye 80 million na SSM ye de me de ya ma ade within the data eno na enka ho enti me ba be du Ghana me kwa asase wura na oto asase ne ma ye no obi a me ma 200 million wonso wa 40 million tanka ebe ye 140 nti ebeka balance ewo mu ebeka balance no 10 million me ba be du Ghana no na ka ye de asase wura no ye 30 million Asem Beba Dabi mo san di asase wura ne ka 30 million ye san di asase wura ne ka 30 million me ba Ghana eda me ko tuaye after that you know one room now we see you know now young man be wo almost learn blacky but me ni din papa but blacky I never at that time so now we stand in the blocks so 300 blocks na yentu aka Asem Beba Dabi never cho what you mean 300 blocks na yentu aka the time no na me say me to fence one and the trap blocks egu ho me to fence one na no mo say asase no ba bia okoto ye ne into mo mo me yesi me si edan no me to fence one hu nsem bebre na me to half ko ayi me to me fan say half two corners and the cut 2 corners and I'm the media na me say me time so ye na me me call my country enti me call my country man wo na me the edan na mo bi tank ontinam na boy enti me wo na boy na fle me say koni aba bebu edan na ni akwatena ho say o ma obi anye den entina den ni na me fle madam fo na body on na me so ema mi hu wo mo no na me fle wo mo enti me fle wo mo no na koni be kire say ni sika ewum
And I'm seeing Sika saying, what's in Sika 40 million? And I'm saying, what's in Sky 100 million plus 40 million and can cut 10 million. I think in a car 30 million because 40 million now can and I know credit. And the Abanisano. And I maybe this time say, now me 80 million now a deal honors away or see what is. And I'm saying, what is 80 million is what is okay. Maybe a man carry men to me, Chamanson, men tell me what Casacasa million for back. And this anity idea, oh dear, to 40 million, every says canon. That says canon 40 million now can fire your compensation for men now can be. Me pa chao o ka kire ne say 80 million na ebedi ne ho no ontini 40 no nsan fa 40 no ensan en compensate ne ho sa na o ka kire no sa na me ka kire no on fa 40 na ka no nti ba me just kapia am free champion ana me de me ye na me sign me tima consumer nti me tima consumer no me ba o mo fle me ba si awa mpa chewa nti Ebanisano, man take Cascanu Yeren. Man, this Cascan be free. Oh, dear, almost fraud, dear, Mamusa, Asem, when I mean now, Nakoho. Na, Yenon San Cassetti, the Empress Busa, they say, Cratano, Amoye was hard a bassa, said this one. Only Conidini at the years, Acratana. Me dream, and I was so, let me the Cratano, about the Cheremo. You dream, and I was so, what you can't do, na me ha na omoje dika ye one start plan no na me ha odinidin na me go buy me say me mpri entikrata no me betimi a mo ankasa mo ye den mo mra me hwe me din na wo krata na so allegation no start plan no me din na wo so. Okay. What the call omo frɛ call any wo munwie uwie a ye besa no akasa bi wo form why. Me pa cho mate me do ase. Yes, yeah, that's it. Hey. Abba. We am show. And some no AP ba no beboa yen e wo asem no enso ho. And that day udide Joylin Bonsu Toronto Canada ena owo ene wanya afeko edi aka onfie ho na wa wo maame abena friye ene wofa obo ade chiame se ne eye wa wodai awura oma happy birthday osre nyankopon ni nhira ene na hoden ede mawo. God bless you. Awiai Kwadwo Reko Royal Enterprise ewo Kumasi Krodie ye mu na adofo wonom na de Reko Heba Mixture okurasi ni na duro no eye wonom na de aba sa duro yi eye aduro a se wunya bi na sa wononom na usisi sabe unipadua no ahwodin ni nyina ye onsabuo no atwa koko haw pressure infection se tetew untrimu twetwew wunya Reko Heba Mixture ukurasi ni na duro ni bi nonom a wawie na ba bi eto no bi anso ebi ho ne number ye 0244 47 0067 0244 47 0067 Eura nyankyere ni ase papa no sendi 50 million e ma de kota asase wo ho me pa cho e ho no me ko ka kire na no tinenkura no ko mo ko kire me ne ho ye nsuo enna me ka se o se me ma wa sendi 50 million se fetiaka begin o ka cha me so ama me 100 million 40 million da bi onya ho na me ka me pa cho me nu ho me se nyankyere ni ase ho no baby a wo se ho ye nsuo mu no o sendi 50 million e wo ho pa cho an sendi me 50 million wan sendi me skanka no kranka me wa to de wo da ba na se ewra papa iba o shop na wunnim no kire se na mo ahia e ma obese wo pe e wo ho a ma wo pene a wo sha ase akura miamia ho e wo shop wo pa cho ba ye no ko tena ba papa bi wo ho no wo fu ko tena ho e no film ba nti ho na obisa makola ba ku se one a friend of comfort or madam one and then grand cars na me go inside no mo friend am buy and no buy no be busa me say
Ain't fan metie. O se wo pe. Wan se me pe. Obusa me say. Me na efra me comfort na me sin ane. No che nose mask. O mia ho. Pa cho wan so me mu. O de ne ko fie. Pa chan. Na obi a na wunnim no a ona ne ho adi nkire wo se ono ne ofori no eye den na odi ne ko fie. O si wa mia. O di ni pictures and dem o phone so ntimi hu no. Me hu ni se wo no a. No he che no che nose mask. Ona ne ho adi nkire wo. O se wa nse ope. Wa mia wo. Debi. Ena wa udi nanim ede ne ko fie wa bra ona ne ho adi mfa nkire wo. Na madam fo ne kan o ye nyina na ekoye. Madam fo ben. De me ka so be fa na ma no aba. Menini nyina aka ho na ekọ fie. Na dam fo no o magazine ni discuss e ne breo. Me na me call my sister million. Okay. Papa ni 8 million abedi wo ho. Pa cho no de bae na e di bito anwea. E di bito anwea na e di ye dan no. 8 million to anwea. Me se ni 8 million abedi wo se di all can say. Di all can say. Ni 8 million bi wo ho e no. Obi sa wo no wo se wadi. Enti sa 8 million no. Se wo de wo se wo 40 million wa asase ni mu afa 40 million no. Na sa afa 40 million na aka no. Fa ye wo ho mpatesika compensate wo. Papa na make say eno no de ba ya me di to anwea no na e di twa blocks no enti se mesin fo ni sika no ena o send bi ba na e di bitua o moka no de obi blocks 300 ka blocks no e twa gu wo ani ana debi papa so de 4,000 euros ene ba single room sie ho wo de baga na skemu ana chese emu odu 500 million ni achiro single room one plaster one both ceiling room papa no na hwe on na hwe pacha na me ye adwuma ono na hwe ai se na obama ko no o mauska pacha on na hwe ba no pacha edinyo eti ese hienie o yese hwini ba baabi ani no abusuafo nyina awo sa asem we obo abusuafo ho amane na adwen be no omde ma wo sama me de me ka kire no wase me ba enye boko sa na o ka kire o ma me nko a enti sa o ma me tufu no o ka kire o se twa asem we so a obesom sei me twa so Omiye me ni na ho. Omiye me ni na ho. Me nkotena buruchire nyame yere wo Ghana ha. Ena me ma wo ye me yere onkotena buruchire nyame wa ha. Enyina ebekọ. Me dia me nka bibia wo mesrew. Etwi obi entwi no. Da bia me tu ne yere fo se, wa ma okuna atena se wo Ghana da jataba no oye. Oye me ni jataba me kanu kra kire wa ma Ghana o ma tena ho mia kama wibi papa o de ene ma pento kwa ma o mia ma wibi she wa ko tena buruchire waja wo yire wo Ghana master wa nkohia oba wo ye papa obi bewe no mi kunu wa buruchirefuo bebre wo Ghana ha ma mo pa mo nka no kore mo nka nyankopo anim no kore ye wemo e ma bebre e de mu nkron e me ma ne kura de ande me nka wo wa buruchire na okunu wo Ghana master wo wibi ya taba de oye onza ma se twitwajo Waribi be makura de me na ho nka waribi no kure ena me ka de akire no na nte se mpna na awura yei wo ye mfomso be ma no na etwe mpna o hwe e ma de mutumi hyam ho so sene mema ma me mi se ya mete ha Krobea Asante kotoko a me mete ha
me bema ye adwuma pa bosome pa na meka se menya yi de wo boa bosome na adan apia mo ma me pia me ti hey bema ho sisi ho so na bosome ya chi wunya bi a wa wo dwom wa de no ti wo behu na hi ene de ma pa se mama wo nehi ade na ye ntiri na nabi na tia no pa mumusa nabi wono oya mamaduro ti de make nabi na tia mumusa no ye ntini de mo a sori ne ntini ni moje famu no de mo no na ye kese na wo wade obi bade de atena ho abosomi dudu anie na wo ka kire nse ma ne nwibia obawibi wo obei waje watena ho eka wa wobekọ ejina nkronko nanso made matumi hye omo so pa ente sɛ yɛn mɛma enti woni nipa na etwempna wa wanum be ma ne hwew wa wanum be ma ne hwew oba enye ne bawo awura metufu bi sɛ metu na obetia tie sɛ wuntia obetumi atome futuo na twene na na bi akwa aba ya nua me nua ho te sɛ ye ho ada roma na sema wo kan die won sɛ me ma no de udi agura obe ma be fon sɛ de na wo kana no kura o ya ebe fon o passes ya wo start page na de ye na ye press up o bo sɛ o mozo so no be yi page sɛ ye ntinim edi at the moment ya be ma mu aye den na wo mboja ne famu no na ye kese ne mu ye na ye kese nya sa ebe ye kete akutia ye utiaba mo hwehwɛ saa anyo no ame akutia wo seni niura ye ni baza gaga sisenti ye mama ye ya wa iso miana maka nyama bodu seni nyana me dia kai maka okay but this time ne yire na kometi ebeti bragana sanete ene nanda bigo ninsio ene ne topa ye wadama kasafa ho kire bi ne matifo yo na Krobea mechia won watifo adofo tiefo eye na bi se de okan ye no ye de yaje hu di yaje hu hyesirimi na eye enem yade ene wo mema yo se wo enem yade hawo jese wanu maduru no jese wanu na se wunya bi atu wonum se kukuro de ye kan adanse ye kese wo homa wo to odofo ya wutie me se nem yade hawa hwehwe aduro na friend na nabi no aduro na ye friend na nabi no heba shop bia eben wo bebi ye tu aduro nipa nom ko ye yem bia no bowura ho o se open na nabi obeyi bia ma wo de de tie ni aduro no se wo ya woni wo ho kani obi ani ni di empamguro mesra woni na nya aduro no ya na me de me kira dia na ma kire ne de efi wuso a emba biu menka nje se wo nko ano no ebekọ ezumu ze di ehyiemu ana asaba no wasa akoto maduro no na ye dai dabi menya aboro me kire wo de ubetu yade na ase kra oba unu kunu entiase mrem na onum bi na azu num bi yade no kwa emba biu nyesa ba akofo noma obasa de ama ba ako na bi me dem number no di nka ma atiefo atiefo pa me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 unu se na sei enkrofo fremia bekwai ene bi aduro bi je bi na me bi akoma ma bi wo ho guy bi ye fe no fojo okay di bi akoma no e wo bekwai asante bekwai ahia okay na fojo frame last week and last 2 weeks was in na bi was it heba for no me ye one wow was in maduro no the way was it bi ma nipa bi ya wa ba hwa ni geza say nipa no na to aduro wa hwe na for infection enti midime die koma no ene wodi bi e ma za nipa no ne recording wa me ha was say heba for no me ye one na me nyire me ho komanim na se me komanim a infection do bi enu abetime one was in stores e 5 na be kwai ho piafo
wo catch them wo say aduro no e best very good me da wase say me nkunkomanim sure na abotire kese wo ho ma me wow aduro waje baako cutting baako and ye wo ani be ayina ni nyina ta say waje more than 10 wow chese wo say aduro no ekọ wo di ma obi a wani mu ngu ase sure ambena pass misty ni we no nyina ka kire me wow say maduro ni de obi wo ha oba won fa aduro bi adi na eba no abeka no problem won di na bi ni mana nipa no ba na ase da no woda wo wow nam say nyankopon tiatiefo se nam yade ha obi se mu keka wo emu femfem wo enzuo bone apie firi mu udware wie wo ho keka wo numbi oba wo pa wo nipa anu maduro wi anyinsen no wow be ka edoso ni nipa bebre wo wi office na bi mi no maduro no to amiensa man kwa fichire bi wow madam ba kon wo se na bi na aduro no wo se wunya no wo hen odi he na me se be mi nya na de se ba ka jo se me na na dedum me wow wo se wona na me na nkasa de be se me to flowers akoto de dan so wacha maduro sure because of say me national court ho ye bo ye ken kan we ka se ni maduro book me na ye me dia no be bu fui no papa na wo man grofo ajapade a me book na ade chame say no ma me good sure na me nim sure will my yankopon shira ba bia wo bia urade ma tena be pa ami me say aduro wei say me ya aduro wei obi obefre mi bia obi frɛ me madam ba ko frɛ me wosi na ni sisi woda ho ene wo frɛ me say na bia aduro ntimi nu bia bebo am na ama me enti kwasia ene to banche obeka jo say ne banche no no enye obi ase ne de ne yentimi se ono bi na hwa de madam ko to aduro na mi ti wo frɛ me bi de mi woni pakora ne na bi ma soli o metimi asoli o na wanie wo se me na me frɛ wo free tech na ya me ko to aduro ni bi no na bi nyakopon hira me se je na wo se wo ntimi ade da wa je so frɛ obi se be fa ma me ni sisi say infection abaya wusa anaze nipa wusa na ya abaya na odidi tofi na nya white ni ade de se mo ane tena so cha eja osisi ade ukoto dwoba chika se de bia nkwa wo yare eti wonu maduro ni bia ebedi wasemo ama piafo bema unya infection na wan treat na wan nya ni ya wo hwa obema ubebie wo tawo na obema aka kete ne tue wanim ga bi frɛ mi frɛ abrepo wasana bi oba na sesa ne niam ase wo kɔ misere obo ame na mzitumri kana me che na abrepo junction obitu ndu ni bi ende che se wotimi frɛ me na wo ma me fanse kwa eniji aba o frɛ me ma me fanse sa wow ti da bia me ka me se be ma pa de obema be free unsa de nko adwuma nsen no kwasem obetumi adidi wuntine ho yese kwabra ni didi ntim na gaza de nya ada se wo basa we be ko baade eno ye ba ko na obema sinse wanim na nka football la wanya sika se pam ye bo free kick na wo den sa kata de be ma ehunya no cause ball be mama be ha no asemwasi wo jana ni ho wo kata ne be ma so ti be ma me serew emfa me ma yo ni agro numaduro ni bi na numaduro ni bi ne se emwo ni nyina free o system ni mu a frame na me man koto me ma de ni bi nka ho powerful atrehiem no atre ni mienu ana pa mienu onwumre na wanka sa be hu ka ba ko frame nra wa se wo koto let ya ne be man ntimi nwura WC ni mu ayenti ni mu adwuma ena me ka ne na adwun so gu cha so ena de wo se WC wo de to ano entimi nwuram am say yes powerful assistant eduro bi eduro tetiefo be se mo frame eduro ho sure eduro no wo dwaso ba bia wo te no wo de frame number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 me bebe ye obi ama me de eduro one cutting ehia na otum for run about na me buy wo si obi na e man bi
wɔse ne maame ɛne obi ma ne sɛ nipa no koraa no wahu ɔmaa no topa yɛ no nko a ne nsuo no nka ho na maame no num aduro no wɔne ne maama bɛtɔ cutting ɛde kɔ wɔse aduro no yɛ best na mɛfa hen mi a metie ne manya bi atɔ aduro no ɛnyɛ na sɛ wowɔ Kumase ha ɛnkoa na sɛ baabi a wowɔ biaa no yɛda aduro deɛ wofrɛ ne baabi a wɔ no aduro ho hia obi wɔ taprade otimi ma ne nkurɔfoɔ ɛtɔ ne yɛde asɛnde ne Kumase ase na wɔ kɔ PFA hɔ PFA wɔ Tafo New Road atiefo mo a mutu nduro no mo kɔ PFA hɔ anana bi no ebi wɔ hɔ PFA wɔ Tafo New Road kɔ hɔ a wobɛnya bi wokɔ Apidan Keba wobɛnya bi wokɔ Misty Heba wobɛnya bi Korinak ɛwɔ bi Dani Heba ɛwɔ bi Heartbreak ya wɔ asafo Pori school nche ono ozo pore kwana no ho ozo benya bi ana Fred Mens Heba ozo so ewo bi honom be kwai fojo Heba fojo shop wo be kwai ni nyina huruama obenya na nabi ni bi bogoso uko unique Heba obenya bi ho ana abuabu number 2 Tofik Masalachi ho ozo so obenya bi honom adum Promise Heba ukọwa obenye bi kasi Great Amsap on the Samsung office no edi ehwani mu ozo ukọwa obenye bi enton so White House ana China House ukọwa obenye bi Brema UGC Asabre Junction ho ebi wo honom kwada so Pokan Junction abua kwa Oasis abua kwa Pure Leaf Heba police station old ni nyina ni opposite baby abekopia no aduro no ubenya bi Arms Heba wa Abrepo Junction traffic na se ho efie na ene Angel sanso no Angel FM sanso no saf efie no kwana no ho na ayo Arms Heba ho top amazing e wotafo betel sason da no ho ejoso ampa ba me come for your healing Heba be sianse kwana so ho no ma ha so ubenya bi ho na Boy filling station o ma kura du sa Heba clinic ho a ukọ so a ho so ubenya bi so for light na tet Heba Swami Casablanca Pharmacy Konom Big Brother ukọwa benye bi Tech Jurponia anase KK ho so ukọwa obenye bi ode no ho kwada so ahimfie no ehwani mu hwa ho so ukọwa ebi ho apiedu Sombo Heba ewo bi Abuabo Station 31st one ma Ramatu ewo ho so ukọwa benye bi Atonsu Monaco Junction KNG Heba ana abu number 2 Tofik ahojo Kumase adehye FM hwa ukọhwa mema de ne infection de ni nyina bi ohonom ana Konongo Living Home Heba was obi ohonom ayedua ase for junction hoso benya bi ohonom oboase smart Heba ana kode fo muko imboost pharmacy hoso so ukọhwa mame number no ne emfrɛ number no 0549 99 92 53 0549 92 53 nana bi nchia so nko mame ho kani oba pa Joanna Yankopon sha obebri na tie fo se amofrɛ me a nana bi ntia duo no me no abɛboa me se kopebito ode enom obi enu wase na duro nye obehu results na wankasa no ma na abete pawo mo yada ase ebru arafo nana bi go Heba mixture ene ne capsules no ose wudi nsuo no bemene topa ye no na hoto beba Yankopon sha enti wasore wo befre no one ne bekasa awia yi Sechedumase Rural Bank PLC arafo ne adehye akwanya no nie onua keka ho na upesika korabia sabe mfinhye aduanan numnie waye adwuma na wo haw bia ma ne ho a eye Sechedumase Rural Bank ena wo Asante mai mu na wutie me na wo pe bank yakwa akobie current account ukobie corporate current account savings account ubie susu account ana ubie di ama oba no oba ne daache account no bebie bi ma akwada no fixed deposit yenye wo very competitive interest rate ye money transfer bi tise Western Union ana mobile money transfer ibi interbank transfers USSD Momo say wo account no Momo no ubetumi a connect na wayi sika de ato account so no wayi Ghana Pay ni e-switch nyina eye Sechedumase Rural Bank ene na awie yi mekamfo na mede amawo na sabre ohu hia wo o pebusia bi na de atwitwa agye wo ho wo ya aban adwuma yeni ana wo ya ankora adwuma yeni abra yema workers loan o overdraft a obenya bi SME loans ne commercial loans obenya bi microfinance
any susu loans ahodo ye mabi na mutumi kam hubom eba beji group loan akuafo ye mamu besia mamu de ye madwuma ye wo smart loan no de abi adwuma ye fo ye mo de ahokyere bia bantentem ye tua akafa controller na kanta general nko adea bra na ye ma loan na fetwitwaje ho o ye awariye bi na wo pesikan tentem na adea ya bra se cheduma se rural bank na ye moa ye shares ni nso odwa so as little as 10 pesos every 1 million kono o de to ba ku bia ye 10 pesos na se wunya ne dodo nso a ebeboa na o dividend enso adoso Kumasi Krobea imu Asante imu oko se cheduma se a ye branch no ebe yedwa no adwura ye be GPLT for building no oba Kenya ase ha kwa abri Kenya ase a abrosan ase hwa ye be Kenya ase ye mi school no araga ye wo jenedwom abo branch no wo post office abo post office ye chiwo ena tafo ye be club 600 ana amofra true school no oba aduma boss FM echi ho ye wo ho mobilization centers ahodo ye oba ko wa nyinasu adwura se cheduma ase municipal mu ena chechewre afija kwa abre north chechewre asem na meken ena edidwan enso o mampon municipal mu unie ninkita unie nidwa unia usikasem eye secured ya number nie frene na onkasa 0501 682737 ena 0501 617924 ofres ahoma we ya oni secheduma si rural bank for ebekasa na we 3p garlic mixture no eye adura piwak natural health for ene diaba unuada sani a wutie me akwanya no aba ma one se woni 3p garlic mixture ibeto kese woni ne nkamom nunumunu ayibi wa wo mogya ntumi inflow ye adura wuhie nie obeda sore na ya hodin mu enioma be koyie di amawo o pressure enam yie o cholesterol wosoro immune system ni nyadwuma yie wapo so nyina ya wo ya wunya 3p garlic mixture watwadi baby eton no bia kwa abenya bi fra piwak for ye ne aye se aduro wi ye number ne ye 0248 928824 and 0201 000021 and na onyame wo ho herbal ye ne de basa nupa no abadwa so wutie mi se wo ye obi a uyefunu yade ka ne ho a fie gya dum won sabuo munye infections yi adokro be ma wa ye mrepa wo mpam ukoko epai na oho kyerw se wunya basa herbal capsules a asumdua ba ma wo ene wo basa herbal ointment ne nso abatan momfa na ne nkwada ne nku asabra asram entos ahohye pampers rashes no ni nyina beko wo panyini kakaja entumi nseo oseye nipadua mu yaw ana honam kankan basa heba ointment no ebeyi ni nyina afri ho ama wo nso anyu ahoto ba bi eto nru bi akwa abenya basa nru bi ye number ye 0244 267725 0244 267725 and Dawood Herbal Hospital oba ejeso krapa edania enkane na Metro FM ni womu no saada anu emu ena Dawood Herbal Hospital enso etini dwuma na wo ye obi a esikyire yade hawo wo ye obi a stroke adwodwo de wato form emoja broso ana hepatitis B enam yade wakoti bi ma wo ko enkwa mepacho wanya prostate mu hawa Dawood Herbal Hospital ene na wie mekamfo amawo oba wo ho ayede amawo be ma wuntumi nyem oba sebe fabrodo tetew be ma wonso be ma na yira anase enya dwuma biew wunya ba Dr. Dawood anima ebesa peja amwanyu ahoto papa ne number eye 0